ADCA, a bomber of a amount for Emma Achi and the Maakye 93.3 FM. A bomber of a amount for Emma Achi and the Maakye 93.3 FM. A bomber of a amount for Emma Achi and the Maakye 93.3 FM. Brana sign asumbium Yaba o kasa fidie no so mache Ebrana su free sabre kopim sa no pa nundu ebebo na ye ne o etina ene eye June bosome no ne de to so aduonu enso da so awo afe empim mienu eni aduonu enan emu onyankopon ne agini yie ba bia odi ya beduri nko ade aka nafua miensa na bosome no aye chemu no ya san ede asi ne ye kwakofa efa aka no na ya toa so ede akwakwa kowie ti bepem sabre na ose onhyede nim bibia wu gina so na waka ede akire nyankopon se because of ABCD nti ena me say me dawase a na kakakra Aropa insia dia seda na ye de bema ye nyankopon na seda empem free yenum de biara da sanse bibre na obonefo susu hihye yesenka emrem na we abrabom nanso ni nyina awurade twa gien agien free obonefo susu ye ne nda da nyina emu ama no payi wotiase menso metiase Chiremada abodwi moje di emu afusane ya anya ho adwuma kitikiti bia na yensa kan ye nti anopa isa wote ase a na waka me ho na ye nyina ye de aseda de ama onyankopon nyina ye mfa aseda mfa ma otwiridi ampo nyame no ono na wo de ho to ne so a di nyina diboa wo na ewie wiye esi wiye nso anopa ye nyankopon ne abankase o ma ne ye kanisa seda eye wo dia na ase ye wo dia ye koda ase wufuo ona madom ni mobruhu nso anopa yi yakenkan akan de yaka tiasefo ho a ahoɔden ɛwɔ omumu a na ne ye kanisa aseda enka odin sempo
Yehun fayempa. We take delight in the fact that the joy of the Lord is our strength. So no matter what we may be going through right now, we are so optimistic of the fact that unyame tumi eda so kan ho. Eni nti se impo enya no gidie e onyankopon mu se befa ba cho hwe obro sima no aduanan enson e na abo apa no pa no nsia ho Maakye bre na so se ne medican ayi wasotire no e free sa break up him sa no pa 10 ebebo e na ye ne e ba betena ye nyame ase sa no pa nso yes ye nyina ye te ase e wa ahoden kwan so afi won so ye sire nyampa se won hira so ama ye kwan wo adwuma nim wa ma ye kwan wo ka nim wa ma ye kwan e wo fie ho ba bia wa ma ye kwan am ye wura no pa bia ye da se ye sire nyankopon so won tina nim nchira no won ka wo ho na onno moa wo na on hyewo enunyam afi wa ma adansedie emfono wo adansedie emfono kase di adanse yes ha awurade ma adansedie emfono ewe Yesu Kristo dinimu amen e ba cho yewie mo bran sem se de besia ko ne da mu no wadaro ma ye de be ma na ya woda afi wi a ne adu onyankopon asem ne aka nyina de atoato so de ama udi ankan kwa me ye boa ajimpa hene ko fi mensa ko bi ke Billy man ofre me obo ba ofori amanfo as usual ye di djumedi ne ho chia me de ama e ba che wi mo brensem se de besia ko ne the 27th day of June 2024 say ene wi mo brensem besi akofiti anope ya ekusi enwumre oseme nka nkyerɛ sa no pɛ ade a ewiem etia no pɛ ya ewiem betia no pɛ ya ma ewia no eyi ne tia nanti mu aba na ewia no gusu a ebo no ebegyina mu afiri saa bere ya ekusi nondu ebrem efiri du ba ko ho no mu ekɔ apuoya mantem ya yahodo bia o kyerɛ sɛ ensuo no ebesi ne trase apetepete kakra efiri nondu brem ho kɔ no a kokosi premto bre no ade ensuo besi ne trase apetepete kakra ewo miaye nso de ade a ebemunemu na keke awia ne beyi ne ti after say eno no aye ne ye nyina awie no awia ne beyi ne ti wo miaye ahodo bi nso na aginemu aboa free awia prem to bre kokosi no mienu free no miensa ho no mo ekɔ no ensuo nani besa ba fam ebemunemu na pa ewo miaye ahodo bi anwumre a ade echi eye efiada no ahomachimu ho no nso o kyerɛ sɛ ensuo nani wo fam ebetɔ ewo apuoye mantem emiaya ahodo bebre me hwetwe akwa akire asansi su biom abone tofa de ama wa anopai ose ewie mu bete ebete aye saa de akwa kosi nondu ewo emiaye ahodo bebre wa apuoye mantem ha afei free nondu eye du ba ko kokopem prem to bre no emiaye ahodo bi o kyerese nsuo no be munimuna ewo apuoye ha afei emiaye ahodo bi nso awia ne beyi ne ti ni nyina mu efiri no miensa hode kɔre de apuoya mantem ya yahodo bebre no ano ensu nani wo fom ebemunamuna ano be yeden ebe tonso ewo miaye bebre no a ahomache ade achi fiada o kyerɛ sɛ ensu no ebe petepete ebe ye twon saa kopimo sɛ ade ebe chi o kyena wiem bobrensam se de besia kɔ ne da mu no wadaro mane ye de ho amane bode ya ma dwumadi ni din de Maakye ofremi obo wo ba wo fori amanfo anopa insu ye da ase ya mo akye amo akwa aba e de aba show ni so Ghana adisie obo ba ofori amanfo e ma mo akye e de ba 93.3 FM
Inti yet was 7 so say we are aware that and yes, God is the lifter of man. Onyankopon ni onipa pejafo. Enu nti minim nia wonam a wohiam pejaye. Minim abrabo a wo mu e wo se uhunu empejaye anim. Empejaye no na Onyankopon nam yen so ka kire obiom se ana o si so de ama wo se ono ene nipa pejafo. Onipa ntumi mpejaw obetumi ahye oba keka nsem akese meye we yama na nso so obetumi asesa na adwen in the next minute na Onyankopon de Bible amiate ase se wo ya pam krafo Onyankopon ase wo hye obi bo se obepeja no a onne na busua nkohu nkonyasie e woni bremu no opeja saa nipa no de hye ne ho animonyam anopai Onyankopon se yensan ka obiom se ono ne onipa pejafo Kamu hafo mumye nyina yenka ye ka ne me yensa Onyankopon ono ni nipa pejafo aka mienu Onyankopon ono eni nipa pejafo last one we dia ba mufuo ni nyina so mfa bi nka ho mo amwa ba no anopa ya no mumye nyina yenka Onyankopon ono ni nipa pejafo ya kinkan insam ni bibiri no ade a kyerɛw ya ma Bible verses no so bibiri de aka ho ene ya wurawura mu a ye kɔ point number 4 ɔtena fia da ye bewie na ya sire Nyankopɔn sɛ asɛm no atɔ fam no ne botaye ɔma ne mrem emfa ema yen ene nti ye de wanante mu a ya kyerɛkyerɛ mu ade a kyerɛw sɛ Onyankopɔn ampa ɔno no nipa pejafo na ya awurade asɛm ye hunu sɛ eduru ba bi ne ye tɔba ha. When we feel so despair, God lifts us from that. He gives us hope. Say ye tobaha, ye wire ho ya bemu bu ewa abrabo mu a. Point number 1, ye hu say God lifts us from despair. Na ye kenkan ya eba be hunu say o pani bia na ye friend Joseph kwa amane mu a eduru ba bi no otobaha. Na nso so enam se na Onyankopon ewo emre ne nade modasani bia no God's timing and his ability to lift out of current struggles demonstrate ye show ne ho ma nipa nyina ehuye se ampa emfa woni ne enam onyame ehunu a oye ho adwuma a ewo ne bremu no ani nyina behu na anu nyina edi ho adanse ye san so ba behu se God lifts us from sin. Onyame peja yen ede yen free boni mu. Nti wabra ya to boni mu na boni nu nti asisi akwan bebredi ama yen shira kwan, yen yaresa kwan, yen akwantuo kwan, yen sika kwan, yen yiedi kwan ene adwuma aware ne awo ene niema e wo se beka yen nsa no. Se eduru ba bi na boni nti saa nyoma ni nyina etikam na ema Awurade asɛm am yate ase sɛ ɔsan epagya yɛn ɛde ye free bɔne emu ɛne nti wokenkan John chapter 8 verse 10 to 11 a Bible me yate ase sɛ Jesus had an encounter with a woman caught in idolatry and Bible said wabra Onyankopɔn ne ba no hyia no a lot of people were expecting Jesus rather to condemn the woman who was caught in idolatry. But Jesus, on the contrary, shocked them. One condemned, Nemum lifted her out of her shame. After that, no, and a catcher and say, Ko na men konkoye bonino ebium. And inti we no a year, and Shesodia Cassia de Mayen a gidifo enina. As I say, Tibonimu, say a tobonimu. Ebia no so for what ahwe ewo unyam yadwuma a wo ye nimu ahwe ase no a wa hwe no eyi Onyankopon pe ene betimi apagya wo afi yesan ba be hu point number 3 ne say God lifts us to fulfill our purpose. We no kra de nra ene ye kan ho asem ye hu say God has a unique purpose for each and every one of us. Onipa dasani bi o wa asase so no Onyankopon ewo botaye soronko bi edema yemu bia nti you live to fulfill a certain unique
purpose. It's a true baby, you may feel unqualified. A true baby, you may feel inadequate. But God sees our potentials and empower us to fulfill our calling. And unti yehum say you consider Moses in the story now. Moses himself doubted the fact that he could lead God's people from Egypt. But Onyame asem yeti ase say God lifted Moses from a place of insecurity to become a great leader and a prophet of God. Inti we nsum yehunu say Onyankopon ka say obepeja obi na wamano ne botaye a ode esi nani so no watimi ahwe na abamu a eye no kra because eniyema ubehia a wode beka wo ho no nso eya no wode ma wo. Inti yehun say he doesn't call the equipped, rather he equips the called. He doesn't do what? Equipped or call the equipped. Ni ono ni na adwene say ni nyina akoyie dia ma no no. Enyo ono ni Yankopon frɛ no. Na emom ni awoti sumina so. Ni enipa nyina yi ne to kyene, ni enani da so asa. Ni oni maame ne papa bi wo baabi no. Saa nipa no na awurade frɛ no. Ofrɛ na on frɛ ne saa kekewu. Na enema bia wo behia no ode ahyenimu na watimi ama ne botaye no abam. Ene ye the point number 4 e de ka ho de ama wo. Ye say God lifts us in times of need. God lifts us in times of need. When we are in need, God is our provider. It is a odwendwen okunani a na wo friend say Zarephath nin semono ewo 1 Kings chapter 17 okinkanya de kwa. Bible say in a time of severe drought and famine, God sent Elijah to her. Despite having only a handful of flour and a little oil, God miraculously provided for her, her son and Elijah, lifting them out of dire need. And inti ewurade asema me ehunu say in your times of need, remember that God is your provider. Trust in him to supply all your needs according to his riches in his glory. Nti bra wo hia moa, bra wo tumi say ade hia me. Saa bre no Onyankopon opie won nani onyam mu no aba be hye ne ma ani onyam. And inti okurani ane e friend say Zarephath nkomo no ewo 1 Kings chapter 17. Maami yesi ni kuna wu agya no na weni hwe ne na aka no eye esam kuma bi ene enwo ketua bi na awurade soma Elijah maami ne nani na o do say why have a supernatural, a divine encounter with God ne ye kan obeti ase na nani na ono de ne na odwen ho ne say sa esam no aka ene enwo ketua bi aka no se one ne ba bema no e de ye aduane di anopa yi a awia ne ebesi bi ansi omo bewu because ne ho mprempra de nyina da ene kura ne nsem no na maame nani na nanso so awurade hyeda soma Elijah ema Elijah call maame fie ema awurade nam Elijah so esira maame no ema afei ebu so eye ma bu so we na e kire se ampa God will come through for you in times of need. Zarephath experienced the characteristics of God that talks about coming to you in times of your need. And in the Bible no encapsulate ema minu mienu ti ase say ampa Onyankopon yi obi a eto de den a obam ebeje ne ma. Ene point a ye de to so e de ama woni ye de esi no no
onyankopon ya adom a wɔkyena yɛde point number 5 ne bɛka ho, and then we will pray to God sɛ ɔnhunu yɛn mmɔbɔ na ɔnka yɛn ho na ɔnhyɛ yɛn den yɛn kɔ so antena ne nwunu n'ase eduru baabi na bamubuo yɛ aba ne yɛ aduane a ɔnka yɛn sɛ ɔno ne onyame a eduru baabi emu ayɛ den a ɔsoma ɛma ɔbɛhyɛ yɛn anuonyam. Odifo Elijah kɔmaame fie wabra n'ani da so asa ɛkɔkɔ dae ne su adi de kyerɛ ne ma ne hunu sɛ ɔyɛ onyame a eduru baabi emu ayɛ den a ɔbɛboa yɛn. Anɔpa yi Awurade bɛsoma obi in the nature of Prophet Elijah, and that person will come and represent God and put smile on your face. Me say Obia or symbolize Elijah is coming to you. Ebiana wodieno oyare. So you need healing, divine healing from God. And only ade hu ahia. Ade bi hu ahia wo no. Me say God will send someone to represent him and put smile on your face. He did to Okunani Zarephath. Obeye di ama won so. Me say oye di mama me no a won so obeye di ama won. Anopa yi Onyankopon na bodin ba akono no opegya nipa edi free ahokyere emu. Wabra wo ho akyere wo no obam na ode siriye abeto w'anim. Awurade be provide the amount. Awurade be ma wo bi. Ne ho ahia wo ene no me se awurade de be ma wo. Se ya were ho e na ahye wo so a awurade be ye firi ho. Sere ho ahia wo awurade de be brɛ wo. Eya nije na ho ahia wo awurade de be brɛ wo. Eya yare sa na ho ahia wo a me se awurade de be brɛ wo. Ye die na ho ahia wo a awurade de be brɛ wo. God lifts us in times of need. Erade nti na ni mu nkyerɛ yɛn na ɔnka yɛn ho. Yade yɛn nyinaa mu. Amen. Sports ɛne yɛde to aso ɔmo wia yɛbɛsan aba na afei yɛde de aka nyinaa de aka ho ɛde ama ɔfrɛ me ɔbɔwɔ ba ofori amanfo. The take home message and it said God is the lifter of man. Ni amede ka ho and say God lifts us in times of need. Wabra ye hia biribi no. Minima de awu hia. But sabri mu awu hia biribi no. Awurade beba. He will come through for you and you will testify. Awurade nka ho na onti na ni mu nkyerɛ wo. Ewo wade a wo ye nyina mu. Amen. Sports. Ye de to aso e de amount. Yeah. Obi. Yeah, come on now so. Nyame adom me so me ho ye. Ada nyame ase. And so dey naba. Sure. Wadaro ma fe nante. Okay. And on the pay adeshman ba Ghana mamba ye mamunyina akwaba. E dia ba ahenkan 93.3 so yatena se eya gudie mu nsem ena yedi Asia ene anopai midin Yoshua Kwabena Jenim. Obete eye Yosef Eji enso enkan Raymond Asheterat produce show no sounds na eye Beni Tomauli enso boni bibia aba bijao ene anopai me emfasida Emma Jubilee Hospital and anopai wasori nyoma nkoye obodi nim wa otin cancer ampa uyade ankasa dia kopiem eye Jubilee Hospital na afi enhwe entu nyaroa asinyina enso Emma one time ebia oba no pese oba eneya now sign wachi ekwa eneya ye fen outpatient service oba ye baby ed amount sounds na ebia oba no opeso beda ho na a doctors na fe a nurse for enso ejina so ehwewa sa kunya no enso aba edi amount laboratory honum eno ntine lab biabi ye be ne kama edi amount ewo Jubilee Hospital sa enso na do nchima pharmacy ho eduro biabi ebi aba antinental care aba dema emano mafafuro no ebi anyi sen no unyo hobby edi fanwa yesi bre na fe yenhwe enso ano one time emfa amount sa enso postnatal care enso aba awofo na mawo wi na monkola no omunyi
mu no enko ye no mbaje nkyerɛkyerɛ na momba no omu enyi engyina brane ahodin mu na bibia enko fine enso emfa emamo je tie ne sɛ theater ɛwɔ hɔ ebia surgeries anaso operation ye be no one time ɛwɔ ɛyɛ Jubilee Hospital enso ama maternity no abadama apemfo sa enso na ultrasound after electrocardiogram machine no enso aba scan bia bi yibetwa bi ede ama kanso nitine enso aba ebia bibi akire wadwen so yarwa bi ehyehyɛ ho usuro ofere so bedu nkomo ede akire unu a fwa sembe dan yibehwe akanselo kama ma efie na afei nyima so akoye ede ama afei wani na ohwa dia unhu a yewo eye clinic ho osin eye cholesterol woni enhyeda enje ho bre na afei hwe emboa enso ewsa ekwan no eso diabetes and hypertension for no so fie na pa bia no enkyekere ekoso edi mamo canteen wo ho upede na pomduom atwadia kopiem e Jubilee Hospital ye canteen no so ba na insurance no ukita bia no so no ye beje na ya hwe 0244 515849 0244 757599 0244 757599 and 0241 784645 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akoyie edi amount K Afane Enterprise omo aba na de tiene se upe car ties edi ahye eye oka no ase se bia oka no eye nkutoa ibi anase ne no eye tipa truck ni nyina no ubepie mu ewo eye K Afane Enterprise ties ni ebi aba ni bon enso ewo from when wholesale price na ye tu enso ede amount enutin kopie me na afi kwaje odie afi ma mudi eye timba enso eye adwuma no ma ne mutwi timba kan went cables no ebi aba afi hooks ebi shackles no ni nyina no ebi enso ewo eye K Afane Enterprise akoji bi nato na bibia enko kama emfa emamo transformer oil ye di bi aba ma mo ye eye warden mo so ne no na se mo prepare fridge no mo pie ma mo oil mo di gu machine mo ye di bi aba mo betina baji na bibia so akoye ede amount aboabo na fe asane road ya so na obehu yen na se ufi aboabo ekwa obedu wonum ansana wadu eye Akim State University no sanso ufi asane eba be Akim State University no kakra bi na fe abehu yen woni enni nkomo na sense mbisa bi a fe number ye na oni enso enkasa 0537 997 412 0537 997 412 and 054 288 9071 054 288 9071 we no a new edibiasi fitamu before the forest no ena obehu yen na fe onso oni edi enkomo ewo hodum First Choice Enterprise enso aba de tie ne se open aye decoder enso ayusu ebia den multi TV na open DSTV Star Times Canal Plus and I say HD Plus na open eto ayusu dia kopiem aye First Choice Enterprise na ye ma bi na ton bibia enko kama emfa emam obepiem achim dan me akachipe na oba abnya satellite na fe terrestrial decoders eni don ma sign about number ten edi amount TV ebi aba Hisense Asano LG Samsung ni na no ebi available ewo First Choice Enterprise TV one mount the decoder stands ebi ho remote controller TV there decoder there ni nyina no dia ebi enso abepie mu ewo First Choice Enterprise ye ton edi amount AC ebi aba baby bia de bobia ne hospital bia upe bia no ubepie mu ewo First Choice Enterprise ebi enso aba edi amount ebia satellite no u AC no fa medan odikodo obi wa fix ama fort aba ho is for sa ho no bra be safe sa ho no edi amawa onsan enhia ne bio u hwe echi akwanya ni o tumisi sport no na ebo nhwe ni pempen de ye fe Nannes Palace isanso eben shop free station no ewo achim odan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na on First Choice Enterprise enso edi enkomo television na open
AC na ope anase ne fridge, deep freezer, washing machine, rice cooker, electric iron, blender anase ceiling fan na ope dia ene kopie mu enso ewo eye OD electronics akache na fe yemboa sa aye dwuma kowe enso eka OD media networks ho a na se yeto home appliances no enso edi amount ne bon ewo form se enu ntino enfon sika kwete bia no remu OD electronics akache na fe yemboa ebia oba no ukite scan half oba hwe television na ne bon ewo form pa enu ntino oba no ebia television 1000 cedis a ide fa from the kita na fabra ye beje na fe the TV ni amount na fe was started the 3 months enso atua na bibia enso akokama edi amount uhwe cha kwanya yane MTTU Ghana Police Service no na ebo nhwenim yane Bamboo Inn na ehye one building number eni open sembisa bia 055 09006000 0550 900 600 0550 900 600 na fe oni eye odi eye media networks enso edi nkomo na akwaji home appliances ni bi na bibia akokama edi ama na nsende obia eko Ramen Barbering Saloon impanifo eko enkwala eko entuni kwe na fe koyuti kama na bibia enkoye information hakat ne star bia bi yebeyi eye Ramen Barbering Saloon enso edi ama achim oda Roman Junction yedim sa teams efie no eben ho afi aboabo bompa junction so ene 15 shop no na ebo enhwenim upense mi se na se ne home service no be se eba be uchi no ofie edemawa 055 271 6777 055 271 6777 na one Ramen Barbering Saloon enso edi enkomo na bibia akokama edi amount de tiene se dwuma ko bi enso epe sales girl ene na aye dwuma onintini oyoba na se ne wawie SHS a obetimi afre na ma metu dwai na oninipa no enso edi enkomo na adwuma no onsa aka 0244 878763 0244 878763 na onipanipa no enso edi enkomo na bibia akokama edema nwoko na moso asen ebi Canada good year nsem evidence based post presentation no ejao ene anope Nano pension semana se enso enfama nano pension se enfree former player ma aya blasters so ya branch fani manual ajima bedu enso so de nkomaka e de jano nada ana se beto dwasa odani eremu e wo legon park no so se MTN FA Cup no final no e kokoto dwan chairman ene boboku e fani bofa kwata no ana se de kwayantan so game ni bana wie no na se instructor aji cup no de free bofa kwa enso ensemne no ana se manual ajima bedu aka ne pen e da kire boboku a ya fan Tamasa Nyankopon adom na so medam ani awramu of Africa ekoja Ghana ni na enso anamu of Confederation Cup no mu de mutim no e wo se omoyi ni mu pampe se de ba metumi akonkoden akomonim. You know, I think there's so much beautiful almost right back on because and now I'm right back here now and then apart from the second one if even on the buy it was a lot of lapses then almost right back on all yeah but yeah so much show then the number 5 very good, he's a very good passer of the ball, he's a bit slow but what Africa ball you need to be a one say oh yeah a bit of aggressiveness over cover a lot of balls for him so that he can play until Omunya make for the beer or with my side manama manaf because manaf and our first unyo mo want say they don't have that kind of physique to do that kind of work. Do you know be obey search man now more cover more and we need boss now more. They are very good to go. And I'm a Peruvian and Comunia tall lanky striker back one. But they go for an area ball, he can just hold the ball and bring it to Mana for the man. And they are right back. One DM he is a bit aggressive. I'll bet me win the boss more and I'll be a one lanky striker and say they are good to go. They have a good team. And obviously when him coach Ekramo, one of the experienced coaches in our African team. So much to be food. 3 players where I'm saying they are very good to go. We am commander se former player the Blasters of Ghana branch Fani Manuel Ajima Badu aka enano pay. Yegusu ejina aye Africa enkomomo na unimse enche na 2025 AFCON no qualifies no enso enya ahyase na AFCON proper no ade o maye fe ne aye Morocco ena omoje enso edesom na nano ada ena CAF enso ede confirm date no eba bonten se AFCON 2025 no na se opening match na be sha se kwesiada December 21 2025
2025 next year ye ko na wie ye no na ene AFCON no enso ebe hyase na fe final match no ye wie no January 18th 2026 nti AFCON no ya de afie ebe hyase 2025 na fe ewie 2026 na bibia nso akoye edi amayen na obe qualify ko AFCON na enso di kan ebo qualifiers yimu de no ya de eno no so no next week in a draw no eba so 4th July next week by this time na draw no enso enya ba so South Africa Super Sports Studios na bibia nso akoye 48 nations na enei qualifiers no o me participate wom in 12 groups e benya 24 teams o medina nim na makonkoden enso ada kopie mu AFCON no mu nti udo no chema ada qualifiers na kasa no hyase September na enei qualifiers no enso hyase behwe nim se Ghana e betimi qualify kopie mu AFCON no mu ana yanto asem no so fama na ro pede enda ni remo Blasters aso na fe nkodi nkuma kan fenjao enda no pene se former captain Abrante fan Asamoah Bibi Jejan ode nkuma ka de Jejan na ro pene Asamoah Jan ana sensem chofo bo pinu ko bisan se siam prempre amenu ka se de odani Remo Blasters aso na se strike ho sensem no ena mu adin de ma papa no sai ena no na kwan ofa so a ototo ntina Remo Blasters na Abrante na chechim e kwan ofa so no Asamoah Jan ebaji din yi pa. I would say, sometimes I don't want to blow my own horn. I would say I was complete. I could do anything at any time. And so coming to every game, in my mind, I'm like 95% or 98%, I'm going to score. So I just have to make sure I'm fit. That's all I needed on the field because I could do anything at any time. Growing up, when I was a kid, I didn't like training. I thought I had the talent, I had the skill. But it was my brother Bafojan who said, hey, it's not enough. You have to push, because anytime he comes to holidays, he goes to the beach and then I would sleep. He saw the talent, he knew I was more skillful, I had everything, but it wasn't enough, so he had to just psych me. So one early morning, every time when he goes, I just follow him. But I got to a time I was even leaving him behind. We commander se former player the Mother Blasters of Ghana Baby Jets Asamoah Jan edeja ene anopai Yempiemo and so our Accra hearts of folk never say die until the bones are rotten. Bobo Ekonim. Now, omu player, ye fan Salifu Ibrahim Dodo na born some man fan Di Maria. If the bono, and so as a Argentine player, ye fan Di Maria. Ne contractor on Bobo fan hearts of folk on July 31. Now, aban a year. Now, commodity and so El Coso reporting second say up to now. And ya their hearts of folk, or money player no, nurse agreement no, and so aye Juma. Now, only see idea kotokoni has ada democracy cup no enso enche na eba so player no eko kam so ko training na fe kotokoni has na eba so no wetimi akogem abo odu kampa mpenifo se dabi o out of folk team sisi ade onka obi onu ntinsa wachi kofie Benedict Asiedu ono a player agent o chechima the frontier up to now player friend Salifu Ibrahim Di Maria on a to folk and Reche agreement. Because I learned to say, I'm going to be also count a Manchester. On the player, and I was the new concert at my Abraham only more at the last of registration. Remember what bench, remember more. Now, I brought coaches in the bar, or Mamma Nababo. Work at your coaching, no, but remember no more than attention. So, do time outside or extend the contract, move or more, for now, I can't be no or more markers. Yawa, I'm not enough for more. Colani names at the show, no near Colani related. What I need only a Colano, you better Colanabo, and not Colano, so I catch anything, something for more, on one continent to us. You have last 5 matches, apart from Momoko, the team, and I could the ball 10 minutes. And I said, you nipa. After Cotoneas and our quality benches, I encounter Salifu superstar and Chibama and Tenanche. By any Munoma, I was in Tia Colana, a Tenanche, but what I need because on Pacolana, because in interview, I also bet you'll be keeping around Acolana. But there are Otana and why. Inti we enso aye mkoma na se aye Benedict Asiedu ono no player agent edema Salifu Ibrahim enso edi giant yanko second one head coach ane ni din enso edi aye John Eduafo ono na head coach edema Eboboku a ye fa no bafa kwata nanu ada na se ojan naso ama inso ateman echinu twa no ane MTN FA Cup no omoji edifi aye nsem na ekosu bisa coaching say now ya dia utim bafa
Katano omo ntimi antena league ni mu omo ko division 1 but as team ya befa bia no na aginsem ko the Royals aginsem uko still believe eno so aginsem uko pie mu ewo Bafo Katano so a eno so no aginsem na na ekoso ene na ekoso utena team ni mu anase uja hono mako. It's unfortunate that the Bafakwa came but couldn't survive and again has lost this trophy. Yet to decide, because even though I'm under contract with them, we need to still sort few things out to decide whether we'll continue the job or maybe we'll part ways. Inti way and so I am Komar. Na say John Eduafo Eddie Ejayen Steve Richie Zikwe a former player de ma aya Achimdan Kotokurias ono so no Bafo Katano kojim akonkode Edmond Anwada say aya enyina be kaya MTN FA Cup no first goal ono sheye enso Edma aya Bafo Katano a na game no ko ende draw na so penalties no sa branch na ko say penalty no enso amboa amane Bafo Katano entimi anje aya MTN FA Cup no enso amfansi na ebisa na say now ukobo loan o Bafo Katano wa wie o sama back Kotokurias ana udo ni chimo bi fufuro first month contract na mina mutan half a season ko on loan and this am na ka se mene bofakwa awie contract amena mutan this am na bofakwa na sele me ko do ya loan na me ko na me wanda contract na me ko on loan yes no contract ko do ya interest ko do ya e bet me gina pen so a odama ne atim na nyina mo de homo ke me ne mo na mo hwe be bia Richard e be analysis Richard e ko na mo no se opportunity bi ba se Richard enya offer bi na se o ko a ntimi en fan kamo oni wo tie ko me ya dem na ma se ya ko de bia masa me kan se players ko do ya we they are all equal good say me ankasa a me gina ha na se me ka se entina e free ho no na team no e ko irrigation ba omo ye de on be bia se omo de team no de e de gina de intino players ho nyina equal good than me ka se ya we aya Richard Zikwe ono aya former player na current player de Kotokurias okay into former player Edman Bafo Katano den komodo no yanda ni ensunremo ni wadubiase bobokoro nkodi nkumaka emfenjara na se former CEO edema new adubiase bobokoro ono beboa ye papa emadubiase emra no bujemu Ghana Premier League omo bo nema ekoye de mo no na se papai enso ebo adwuma edema William Mensa Asare eden nkumaka de aja na odani ewremu a ose compare a player na se omo atwam ko ewo mo mre so emra na new adubiase gina na nai so ene esia Ghana Premier League players ne dia na so ose players papa ni na de otumi se besinko entie nkoma na sa brand fan William Mensa sorry e dia jai ne anopai dan tam no tema e wo football mo no sabe o ko park anase wo ko sia timwa any nabwa utumi say there is a standing player here utumi say yeah, this is a player at least ubet marry no kwa there two players for ana mo ko no mutumi no mo kasa this by me no kasa say this league where ya boy can you give me only one player ubet marry league where ya standing player like of Tatela no Dombotenom Bora no mo bo Steve Odro no some type of talent afi we mo ma je Premier League me njebi TV kwa me by man one standing player back how do me compare some players am me bo mu di take you off we am commander sabrante area general offense wa odin kumaka esan editachire ekwan faso ja football krato wa esia no odani eromana se adwuma oyesasi wodema ni wadubiase no empempem no kase de wajayo akwatena fi enusu mu nchechim no odi ejai football no ya Ghana football no agu kura especially anati kura sanding na sense be ball no and say put me off say no I say make me move because again na ya administrators no ye hunu many people na ba out no sabe wadi na nibira kwasi na ntaji so me say na nyansa bia ni because manchi club administrator ba kokura wo tape no na mo say sa tape no e ka wona me dey me see me dey by me film so nyankopon aboa because ye hu ya ni so dey stand football ya ye hu ya ni so e bia nka me da so wo football mo e bia na ya kwakoye ne enu kwan say corruption football mo boy me I can't entertain myself and I can't waste my money in this kind of sabe on your ko use west bia na akoye we commander se former CEO Edman new adubiase bobokoro William Mensa Asare nkomo ane area jaw ne anopai kofi be kwa mono ne na enra Brim Central Association no member of parliament ebo na we na kwa member of parliament ntia member of parliament achimoda
Okay. Nchana ye ka no. Honorable Kwesiakwa. Honorable Alexander Kwesiakwa. Eka association for no kwa dia nke ija o masem mo. Because se unfo bi anya hwe a, unso bi anfa wo nya hwe. So ati ase. Because information bi amba e betu na me aduadu mu na no. Honorable Boa Sports Intiana ye ka no. Nti ma yen kanche KTK ne chairman ne ye Stanley mu nyina say next time mo ya dia mu nya ni won na mo ntun sanfa frankofo na mo bo hu de euro fi se obi a nya se info amamo na de no so nya mo nko amodia won nti anura report am sakana say honorable 1 o ma 3 trophies o si we e call dem a top 4 league no top 4 no 3 trophies e call dem mo na fi second 6 sets of jerseys afi third 10 balls, 4th 150 medals, and honorable de ma Brim Central FNSA association. You know much. Nti we kakra no so aba. Honorable ntia. Honorable ananka Brim fo de mo fa nya hwe yenso yenfo mo nya hwe nowadays. Nti ye kofa yenkofo nkros nsem enso e de aba UEFA Euro 2024 no round 3 no ya de group stages no enso annual games ni ebi eba so Slovakia ese bako ama Romania enso etisaka bako no Ukraine and Belgium goal and to biatinemu standings na L group E. Romania edin kan 4 points, Belgium etoso mienu 4 points plus of 1 goal, Slovakia etoso ayemiensa 4 points no goal, Ukraine etoso 9 4 points minus 2 goals. Hey 4 points. All right. Enti Romania nedin kan 4 point plus 1 goal, Belgium to assume 4 point plus of 1 goal, Slovakia 4 point no goal, Ukraine 4 points minus 2 goals. The same na table no enso ahihye group E. Group F no Czech Republic etna se amathaki etni twane kanem mienu ama Czech Republic ete kanem bako, Georgia she mienu, Portugal enso entimi ante also standings no the chance Portugal edin kan 6 point, Turkey to assume 6 point, Georgia etosumi 4, Czech Republic etwato a ono so no onya 1 point. Na do ni chema third ranking place no Holland edin kan onya 4 point, Georgia etosumi onya 4 point, Slovenia enso 4 point, afi Slovakia enso 3, Hungary 3 na afi Croatia enso that 6th position a ono so 6 point. Na say na parents na ezi etie round of 16 draw no ya dia 29th to 2nd July na ya de airborne Spain and Georgia bebo, Germany and Denmark, Portugal and Slovenia bebo, France and Belgium, Romania and so and Holland, Austria and Turkey, England and Slovakia and Switzerland and so atnase na on Turkey edi aboni yenani enremu wa Copa America no so games outdoor todwa enra Argentina chi Chile ebo makana ba kwa ntumi anti Ecuador chi Jamaica for bo economy ensa mo timu ba ko, Venezuela for chi Mexico ebo makana ba kwa awon tumi anti Madagascar odani enremu ene 8 edi Panama etnafi eni USA enso aboni nyame adma de tena Uruguay ni Bolivia ade abani afi Colombia enso ebo Costa Rica we games out todwa e Copa America ni Abranche fan Michael Olise osina kan Edema Crystal Palace boboko no EP onemu na ye bi transfer window no a lot of clubs Chelsea munyina edi Abranche na chi nanso Abranche Arsenal bo munyina akwasan contract na Edema boboko a ye fan Bayern Munich ne tene se ena na Abranche Econ Medicals to tom dia na Abranche fan Michael Olise obaye Bayern Munich player udani eremo Euros na say Ukraine for asset record amamo na record am asset ne de na say record ebo mo ayenim guase record na udani eremo a say record na jeni madin kaka che no Andra group E and say group stage no mo so bia enya 4 point pepe Ukraine for and ayo man mudi kan mo de 4 point and so e de are e group na okopie mo enso Aston Villa nia Ebanesa Brantia ye fen Musa Diaby na sa aboboko no Saudi Pro League no omisa Brantin omuhia na enya sem kotoa na nya Ebanse na sa afo ne se Brantia for ne Sadio Mane de kra Brantin obeko omunya enya Brantin ending komo na enso se na Brantin camp ne de Sadio Mane beko na beko dia omo another partner ama Cristiano Ronaldo eno ntina Brantia ye fen Musa Diaby osina kanema Aston Villa no ono eno no ending komo Brantia go
Sunday England for airbo Slovakia 16 him Abrante no watono eni ntibibia ekwana kwam dia na Abrante fan Luxor no ebejina masia kan edema England national team no Chelsea enso nya ebansa Abrante fan Alexander Isak Abrante no omno no edi nkomo na yetene se Newcastle de Abrante ede krom beton no na so Newcastle say omoto no mu is Chelsea for the 150 million pounds akoto Moses Casedo enu ntino se Chelsea for mo bana some pa Abrante ne dia esema musika emu yeduru more than 150 million pounds no enya sade Alexander Isak no munsa enka no Manchester United some koto player NF Everton bo kuno Abrante fa Nigeria eye Brentford no NB PM o Manchester United so ye no mo ko musika no ensa na nso ntimi de Abrante fa no Victor Lindelof ene Aaron Wan-Bissaka peso e de kofa Abrante ne besia kan e de ma eye Manchester United bogu na yegusu ejina United no unim say United kasa Abrante fan Jean Carl Todibo Abrante no osina kan enso ewo eye French league ni mu na impenifo a omudi Nice boboko ni echi no sam penifo na so di Manchester United echi enu ntin ema mo kwan mo transfer player from Nice MPM United na mo Abrante fan eye Jean Carl Todibo na Abrante United for say sansem no omo de form asum a ayom nsem hunu bi saa keke enu ntin saa asem we omo akopiem all cast na free cast edi asana mom na omo timi ato Abrante fan Jean Carl Todibo edni F Nice United bubu ekonim fancy na nia mensai kan say inoma mbobo so nyina honorable edema aya association no ye da mom dada ayo maji ntaka so mbo mveli at eye Jubilee House Saturday ena eba na monje na mo mveli inti ye dabi ye ente fancy association for no okay say ebi o mega say kwakoji nti ne yanka nche mti onveli no so mambo eye obi amane a na yehu nia yenso ebetimi edi ayomo enu nti no yeda ase eye information na yensa kano asukwa de zone de mo information bia mo muti group no na me be free me kura be won mfa so bia ni so mo mfa bibia ntum da honum sa munti group match group a afede bibia so mba ebi omenye bibia o me de bibia bisa bibi na course so me amuntu bintro dabi o want interest arabet me atro to bank ya ndi fo na mo ko school group ni mu be bibia nkoso enne mba bro Brim Central so me bibia atro no mo ntro de amba bro Brim Central Football Association no so betumi aye na won so wonya question say wo hu na wo ba bro no bro me e ba beka ye di si ya na ye je mu e de aye ama captain in the morning bobo fori ama fo di stia no e ma no no betumi a drive mu don ko be papa na mu batin sempa yentina ye di stia no e ma oboba ofori amanfo na watoa so e de ma medin Joshua Kwabena ejenim Joseph Ajiri Otenen kan Raymond as a right producer show from afar na fe Benito Mauli and so EPP voice in egum emaye captain in the morning obo for them and for the stia no over to you
adisiye. Bobo ofore amanfo emamo atin edeba Ahenkan 93.3 FM. What you for? The. Bishane Sakama Junction so. Me pese me miss chances. Try to see when she me home. Me say me nya epo na performances. Ready. Hey, pame. Na me so me dano. So I quite be a besha yantemu seni amo. Boy, chile. Odi amengado. Odo sakama, di odo sakama nyamini. So wa Maserati o. Bogatti. Osika chasa mweja impraya tijai. Wasa ya baheni show. Nasu ya mamudo. Wasa ya baheni show. Nasu ya siya tijaro. Kanagafa Ferrari. Kanagafa Bugatti. Famia no Maserati. Menimu na mete kolegono ataju na ya meso me de ko achini yete timo konogo na me di meti ho me kofa me masa get ni twasini me mvidi be shebro na madwan wan tipa trucks na mtina di be pien kran kemenim campaign boy ka be di boto ma be enjoy da guy 93.3 what the Maserati never make strategy dia emfa is a swag no beto. Young faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Ejini Kofi Ejiri Ben Mauli Yedong Asiya to us so bringing the time check some 38 minutes after 7 a.m. Matching and only Jumedi needing of Fremi or Boba Ofuri Amanfo. I don't see ceremony after the sports. Just switch it to the brighter side of life. And of course, we join the company of well wishes. Now, one more ne yoma wodano ya wish you munina well. Quick one, my encounter fee. Yan celebrity wa mo enra na yoma woda. Ye be sha se de free hormone na fee ye dia ben so once again glorious happy do belated birthday and confirm my grace ago bawuni. As ya go bawose. Hey adepa. Ajua jesiwa. And I feel Emmanuel. You know, and Rane Mawoda. And I'm Yankasami Mame, Jemima Kwansa. Jemima Kwansa. Mame, Bibi Abocod, yeah. Enti, Omo and Ayo Mawoda. You're fantastic from my or say Kwejo Nelly. Say Kwejo Nelly, it's your birthday today. Happy birthday going out to you. And then also to you, King. King, it's your birthday. Papa Alex, Jeffrey Anchi. And then the final one here, Emmanuel Anani. So happy birthday going out to all of you. When you come on, come on, so I did emblem fama.
live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. Do have a blast. Eradin kamu nyina mo ho. Mo amo messages ba ye ne mo amo dia ma. Ya meso a me de ko. Nyina. Get it mo kono go na me. Eradin shira mo. Me ko fa me masa get ni twesi ni. Me mvidi me shebro na madwan wan. Tipa trucks na mtina di be pien kran. Hwe manim crampan boy. Kakra be di me bottom go enjoy. Hey, me da case be ko. Monday Maserati never make a strategy ya emfa. He said me swag no beto. Said I keep the body no when you busy body. Me di work na me chichi weni. On the teacher man no on you medi. Oda me the car no be mount. Man how who me the Kia no be mount. Yeah, the car ni steer ni nyina kra de be mount. Ye mfa car no nko ama. Ye the car ni ma we the steer ne be ka ho. Enti hwehwe steer no so fato o ma me. Wo da chinti obra kwantu afutu na de sun ewu mu ada roma ne brena so. Ma yemfa ma obrofo kasa mu ye say appreciate the journey, not just the destination. Appreciate the journey, not just the destination. The journey, you have to appreciate it. And near me room nyasem ketwa obu ono mo a ohwehwe bibi ni nyame na adom na ne nsaka eno ano no are very bad. Or pade no krikri te se wo mo ye yi ene oba no ope no a ejem kura obewura ma no afi onya wie no obo wie pene no ano no na tinani so afi ohunu ge ne kokra na bibi yaye no saa de na wo se mitimi bisa bra nensin na omu kire mu de kire me ade ntine te saa. Appreciate the journey, not just the destination. Enti wose bibisa eje nom ne Bra Nelson nom any Joshua nom o maye o ho snake under grass for aso nye te se yen nom sa ron ko bi ke nom o hu no manimu ase bone we do bone ko shere e wo se bisa wo mo kura na enye se Bra Nelson de o mo mayi o manimu opuro emu ahina awe abe opuro nkori bi ye dinidi atoso omo de omayi omanim na te se Joshua nom ne obo ba nom ne nom no a omo ye omo ho aso omo ye aso omo nye no omo ye dangerous omo ye poisonous anopai saafo no na ye bisa wo omo anase ye no omo di nkomo aka kire omo say appreciate the journey and not just the destination. Obu ha nya ohwe ne nsaka wi a se process ben wo fa mu an nsaka ye mfa ne ho. Listen to me, madam. O bom paye se onyankopon mie kwan fa ma wo. It is good. Se onyankopon bie sa sika pono ne ma wo a. Eya akoso abom paye ne nyai. Onim die ntia. E sika pono no awurade abie ne mpai bo na guso bo no. Ena eba be sustain sa sika pono na awurade abie no. Enu ntia no pa say appreciate the journey and not just the destination. Obu ha opa adwuma ene obeda fam kra ma adwuma wura ede ne car tire fa ne so afi wunya fa na adwuma ne wi a kire say yes ono no ene own boss woni fie na adwuma ne wonya ye ntia madam bra say suban we obesan dia kofie. So appreciate the journey. Hwekwan ya ofa so awunya adwuma no. Hwekwan ya ofa so awunya abema no. Hwekwan ya ofa so awunya oba no. Hwekwan ya ofa so a utu kwan no. Hwekwan ya ofa so awusi dan no. Car no. Hwekwan ya ofa so a wotoye. Hwebra wo breye. Wa na wo ye sales. Na wo fa ha, na wo se ha. Wa bre kra no a. Wa ma wo ho target. Ka wura the target ya 2-3 so. Work and pay back wa we say wo betwie ka wura de ode ya 2-3 so nya senketwa ene wa biri wo mogya ani wonna ene wo twi ka yi ahomache awia anopa abiribia wo twi woni de ntia but ayi sese ne be ya wo benya sika no na wo di ni ka wura sika eden akoma no na ka no aye wo dia ene nyame aye wadom ka no nsa ka wie sen na wo triti no car ni sika no de yeden afi we de pem ma because unu say car na be ye miame dia sa na oka ho e na de ne nse ni bucket wa yi pa car na be ye me dia yate car na be ye wo dia no ne management o manage ne sen
appreciate the journey. Hwebra wa bre ansa na won say ka adwuma no. Obu a wo pa adwuma asem wo kan say wo fa me kura no wantua me kakura me pe. Ti bibiri ya ti bibiri. Also wo fa no wantua me kakura me pe. Na boss ni hwe na nim di no asere wo so boss me say o de ofa no antia me kakra me pe ne me hwehwe ne se me nseso ade chia me dware na ma ko adwuma mu hu se ha ya ma adwuma mu ena boss ne sere ya no se mate ma fu adwuma mu ono ane kan yo wantia me kakra afi wa be ya adwuma bosome baako bosome mienu akatua ma no ono ahya ase ni wure fi se ono na time anu o pe adwuma o ka se wo fa me na wantia me kakra me pe. And only a strategy into the no it is a bait, you know. Say won so ye badwem ba ye mfa nipa ne ne nya adwuma bosome mienu na oka kire wo say wantua me kakra me pe na won so utwi ne condemn e de wudi sem no mesre wo strategy asisi abakurum no wantua me kakra me ye afi wo fa ne wi abosome ba ko mienu akatua ne ba no ahya ase yedi ho nkomo. Mirofo moma yen kai kwan ya fa so a ne ikura yen enei nyaminti yen saka. We have to appreciate the journey, not just the destination. We should appreciate it. Inti se wo appreciate journey na eye no na eba be boa mo protect saadie na ikura wo nsem no judiciously. O be bohu ban yi because sa sto yi ne nyame amadom ma bie bra me bre ye enu ntimi ma sto yi enwuda sa dan ya mi si ye bra ma bre na me yankasa me sesa bo me sesa nwea me sesa nsuo me wura ha me sen ha adidi sika kra na me koto cement sa dan ye ne nyame ye madom a masie yi me kai dan no ahyase eni nti me bo ho ban sa baba wa yi amanya no enne me ne te se oyire no bra ma bre enti na nyame ye madom amanya ni me kura ni mu yi me bo ne ho ban sa be me ye ne me fra no mi kunu ya ni din da me so yi bra ma bre ni suban pa no ekura no anya suban ketwe ne ma dandan no ama enne ba bi ya beduru ni eni nti men sori mfiri ho emma side chick bi me fa nkoda me ye di etu ase meni abrantie ni bedi etu ase ya afno no ye be kanehye ye bedi etu ase oda chinti appreciate the journey, not just the destination. Obu ono mo ekom de no anya aduane di odidi me a na ne wura fi onipa o ma na aduane ni di ye no na ne wura fi se no wo ntwetwede wa bra no wo pa aduane adie na wo pa bibi di ahye na no pipiripie mu na akoto yafunu da paafo ni mu a opa ne ho a no ohunu na sene mu ne de ene ne obu nipa ene nyame e na dom wa men ene wo hwie nsu agusu no wo kiosu yawo nti ne wura fi kwan a aduane ne fa so be wura nanum. Therefore, appreciate the journey in life. Say na mo obi so e na ama wote baabi a wotie sisi ya me no kasa yi a appreciate the journey and all those who contributed to where you are today. And your ho akukoti sem your ho gagai ene amaduru ene me enemi asumasi enemi no obenten. You be na ye. That is why me maka kire me ho se ye team ya eno mo ye adwuma yi sabi o tie animu kra na kan ho e bebo odin wa ha because ye na ye se ya no ate kopem nyame ani na wo so microphone na nkwa abonten a ye be da ate wonka wo so ye good pa but good no be ka dem ha no one will appreciate it. They won't hear you into am put this together adaworoma utimi te yen kan abonten ho a sound no mu ye clear no
I was see a boss half one abaso. The auto microphone be see ha. Ni auto na konya be see ham tie niema wa ha nyinam kapre nim. Enso me nam na obi ka se oh obo onyame na mo so ayi sei nteje kapra na asempo yi a menya sure se mekwa kobu akonta kwakire odi ahenkan mi mu hu akonta nkyire odi ahenkan but fefe na efe sababa wa betu mirika no aso nimpokua enye se beti aguo se obe appreciate saafo no obe appreciate journey no na omo e ma wo saa kwan no ahye wo mu nkunan ama omo aye dodo ama womo aka kire ene nkrofo bi nti nkrofo agya papa ye enipa bonefo omada ne ohuriye moja mpo mutirimu da akukuru kosam ne akakabensem ye so ne nsa ene boa no ene na adwene si wanya baabi agina ene nti yesi aboa no otonsom na wuyi no a ne ho fo no ne na no ne ho wo no ne na no nso wo enipa bonefo adoso ewo poimu ene nti amenne nkrofo bebre no atu omhofo ena ama wo mu ehia moa genuinely no esi apenie won twetwede abusua appreciate the journey not just the destination dia wo hwe bia won saka but ye wo se no ano nya no ano no empanin se ewura mumua ebia na wo fie ena se wo furu dua no a omo awusia wo mo a wo furu ye no usane a obeba abeto wo mo a and to appreciate the journey and not just the destination. Say urade ya wadom na wode ukoduru baabi a wo kwa na wada urade ase na wakai se na wuti sumina bisu na wuti akire ho hwane na animo ene wo so ye guy wo ye gay yate ba hwane na animo na obi animo eye bema yi obeware ewo yi ena ama enne anuonyam han atɔw so ufie ho ye fra o Mrs Ofori ufie ho ye fra o Mrs Donko ufie ho ye fra o dan Mrs Jemfi ene ne keka ka ho eye bema na de anuonyam abeto so ene nti enkeke wa dwen kyerɛ no me aware no na me hwehwɛ na me pese wo de kawa ne hyɛ me nsa eno akeka na mewe wo de asem awie memma mekyerɛ na bosumi edua mu aburo oba wo bɛkɔ ntem sansem panin sɛ yɛmfa ni hahan enko aboa prenken suma kurom na sɛ wo de ano denden ensusu kwa yi a yɛde sotoro egya wo kwan ensi agan na woyɛ tintirintin a ogi wani so abusua woda achinti yɛde isi ha na yasan sisu bi mu ama wo sɛ urade ya wadom ne baabi a wo kɔ no de ukoduru hɔ a baabi a wo hyɛ ase efiri yɛ amama awire mfi hɔ ɛni nti wo mu amo amama ata suku ahodoɔ no mo kra de ya na mo ta akɔ senior high school ne ne ka ho ma mo nkɔ hɔ mo nkɔ junior high school baabi a mo hyɛ ase efiri yɛ sɛ wo hɔ a mo nkɔ boa me ante saro de ke abose okan ɛhɔ no ne yɛ hyɛ yɛ de ase meje di se school no kra sa abre yagu nke nwu ya nke yɛbɛkɔ hɔ baabi a wo hyɛ wo nursery ase no madam na ɔkyerɛ wo abc de ne utimi keka borɔfo bɔ mu a wo si yenya wo na keka wadwen kyerɛ Donald Trump no ɛwɔ borɔfo mu no me pa akyɛw kɔhwehwɛ madam no ne twa ne puruse awurade nka yɛ ho na ɔno mo mu ayɛ appreciate the journey not just the destination woda chinti awurade nka yɛ ho woda chinti medase Yeah.
Okay, nti brana so ma yenko na yenko fa de obon krata mo so no mfa ema wo Pepiasia Mpedu Enterprise. SM kan cho say den si ho aka de ne ho niema de ne ho no na bra. Free yes cement. Cement ya yetwe so da re ya. Minister Owura Keti Hamonani abre. Say yemfa Alhaji nka ne din ho. Wamfa nka ho ene o kire okro bi twa ohwene so twede no. Wono mo atwa yemu a obi a kire na adwene kire ne yonko no. Cement no ai. Gasam Super Plus, Super Cool and a Super Strong. Ni nyina wo hono mo aba on sabe ka bi. Iron Ross de udi agro mo de be bro pa. Dia wo pe bia size bia. On sabe tumi akan ye ba ne nadoa. Marine Boss ne strong ones so nti de open on sabe kan. Enchansi de bodan so kala bia and a fe brand bia no sabe kan. E ho aka de obroni fe na accessories. And also on sabe kan binding wires, wire mesh. Afe ye wo headpan, shovel wo ho, ena ye wo block machine e wo ha. Ye di twa blocks no, ye ton bie, ye high bie. Ye twa blocks no so bi wo ho no mo nti free 4 ekopim 6 inches no. Okwa won sabe kan nyina bie supply nnuane abo quarry dusting so sa. Ye wo cast wo ho no mo asa wo ton nyoma ni wie ni yesusu na ye wo se ye di kogya wo a. Ye de be kwa kogya wo a wontua sika odan abo kwantempon so Akim State Junction ye wo ho ye ben wo mo sanso na Jubilee Hospital ni mfimu ho no an obehunu yen enkwantanum New Market ho no so ye no edi animu hwa a wugina wo mo ho no mo auto ani abehunu Frimpon Enterprise ho no mo sanso na chiase ahwene ase suedro kwantempon so nso ye ne ye Apiani Junction edi animu hwa ye mfre Pepiasia Mpedu 0244166937 0244166937 and 0208299115 0208299115 Pepiasia Mpedu Enterprise anopai okan ho companies ni bi ka ho ye kwa animu yi omo nyina obete wonka e wa ha afiapo makode bako bo nanso nyame adome nso me ho ye pa kwaku bibia boko wato mi mpom yi na nso a nyame na adome nso me ho ye itifante nkakra okay keti amo no ko haji ba no de won fen alhaji okay nti e kire de se everybody zina o de alhaji kan okay the radiat is there wona woko wu on kan then if you didn't need to the help on take me as broni bia no free ndi ene tifi on take me udi na tem gra no say asemo ya on take as ya o ba sem fante de and ye kan bet ba kase bu e kan if you obon tray obon tray say dia ma o de on tumi kan ba oti if you ntimi kan fante ayo kan kase boy ni na na mu e wonte obon tray and o kan won fa aya o kase oh ya o kan ai no dom na mi tukulu se den na ya me mi tukuru so no de bae fantika se betumi aka se akan kase ni na na ede mi twam na odom kon na de fantini wa boda fantini wa boda no be shitu na yesi angunani a wabodam nso angunani a wabodam mi hu bi da angunani a wabodam na isa ibini on mo ye sure mi hu bi da wako fight ma bo mi hu bi da ibini a wabodam we so agro mi hu bi da ensa dia angunani o angunani ye ka angunani oni ma angunani na ibini mi hu bi da mi hu ibini a wabodam da hwe obiara ibini bo kasa na se na ma mi tutu de sa okro ma ya o di ni bobo ma mi bi ma bebre ma bi ye ne ene wo kwa benya agura to ma gba di ko tire da me ba I pezamba o sa igbeni awoda den o kasa sa agura ma to ma gba ma so gba ngru ya sa no de nam o so obi se na bufu ansa na e ti afom ene ntino bete edu odia igbeni ko up and down sa me pesa one day me ko agbefo man kasa wo mo mem water region na me ko resa abodanfo na ye common wo no mo a
but the okay the I been on where to come betina different yes but all kind I give to say the teaching where I no pay we anwumre different one I copy the oh I had the shipment I had the shipment I had the first abo na pay another badge Bema you need that what we to oh be any service so mo free you what's that go so your service o ebi ko aya na bia ira na bi ba ebi ira na bi ba first badge na wi omo de minim say we be na kofu so omo NSS for ana pay ya fufuro so ati mo na de obo o omo sisemu sa de ya wodam for na ya go so ye rotational mad for no wo ho rotational na say rotate wo nti ye de we ko akakran de aba ha kakra asem o so ebi so hyedodo kakra ebi mo ni so hye o won kan ni abodam da na ede bebe come on obi atum bodam na ye yi o tribe bi atum bodam obi agbobe but Fachu pepe ni abodam pepe ni abodam no pepe ni abodam da me wom sa fita wure na sele bi edam na sunu obi ya ne de esunu obi ya ne de obi wa ha ne de ne osresere nkete obi wa ha obi on kasa kura so obi wa ono no de no ye frɛ no aha ye kwan ho aha ye kwan ho no nkasa bibiri oh I see oh baby dey nya cause oba to me car ba no de nsa bum pan ma boso ayi di no tuni nan bonso na modam road na de wa chepa ni ono no bobo car so na ni oda so ho mi na no I can be how many years no matter who ai say bi ono so aba ni service ba say dey mo kan dey nya on the permanent no ya ye mo na mo bre mo ni adin pa mo na mo bre so mo ye yi o first grade na mo bre do agent o mo e fie rafo no do agent o mo e fie rafo on ma me no mo ye citizens yes o mo ni rotate so no the obo car so na ma tama me no yes ofiri odan o car na about me boss dan me tika ba ayi mobile for ayi yom de sisi kwan ho timi bobo akwan ho ase timi tetam to twene to twene saakeko no okasa ba woni bibi unso omunso hunu ye say ya bodam kra chen ho ayo sasa ono ye so no okay wo mu no adwene nye dan no na doctor ni bi kire mu say edan no ana adwumu yade na ti say ye nai wade e kasa kire na omo de no omo ono mu ade ne kasa kire omo tamade ne hwo say adekon ne be kasa kosi so be yansa na wajai ka intina ye yo ana say wo obey no 1 2 3 a na waba be di wo so obia ye potential person a obetumi na adwene betumi ato afa so yes but it depend how I will control yeah ti hayi nti onante ye nkasa ada edem ne de obia ni ho onkwa wona no kasa e de tu obia ibida obo plans obia ibida ebu okra afin she otrim na ohwehwe e ma fin we na she otrim nya dam na edio ba ya ma de ya on person mu tweet a ni tweet na edin san no edam na egumu ahuru obebre nse ebi mu de yare normal yare ti say high fever say tumi ma kasa nte ba na wan hwe ni yi a bon se be mo kasa saa eno no ye ya wo ye ni bi no nkomo a ya udidi de nsisi so no odi we koto ha owie na san tamfo fra be sia na na ohoho bi anya ne hey TV abene ohoho ne de no de ne be high fever into oka kire me se me nkonkonkoje makoni mra me du ho no se na book no kra ka se ya ko sa tima kan ne ba ma hu na doctor ni ne twen pane na ho na sa na ko bi ke di we ni ko Facebook na anye anti enzun bu si ho no na hotem no 5000 na akwati 10 series ti me mboya na me se o si se petro no nya bu mi
onyabu na me kwakwa mfufu But wa yi na me say joke o na me say joke sa de no yare on say mi hu bi wo TV so yare ye busa se ma na brobe ni TV o de be ye dey na be fi ko body ko dru ye adi ga be kube nyina be yare abrobe ni TV be dey no oh serious yare adwum yare yare ba ko adwum yare adwum yare ya control no ultimate control yare ho nti ye wo yare ankasankasa de wo ho broken heart tumi ma enipa bodam ebi wo ho oh yes ebetumi afa wadwen mu ana se bebre broken heart o ebetumi afa wadwen mu na se obi tumi koto key soap bar ten no de aba be see handkerchief no de handkerchief sa no broken heart na ka sa adwen ya so ento koto key soap bar ten no e no de be see handkerchief ba akopɛ wantwam obi nso timi koto koko omo ejina koko no hu nyina o se koko wura sabi mo hu nyina broken heart sabi mo hu nyina metua na wa wo be gege wa no abaye se wo betua wade no wone wo koko na se ho misi metua wo ha ne sei eti metu obia broken heart na no de ni companies ka bi be yira sa ni na yes eti mi fo adwin mu eti mi fo adwin kai se dia adwin pa ne ba bi odo ne pa na wafiri sa era un se depression su to me te fa ni pa adwin mu wo de mo hwe de ye nua be ma fa ni face yi se say obubo wig nkitenkete bi tie me tiri yes nurse ni o hwe okache nurse ni so hia ne night we o hia de nurse ni night wa ba o ba be hwe no okache se hia we night I don't need depression depression is real and depression no eni nkwala nyina depression timi echi won nkwala nyina nti adwenemu yare ne ya de a e wo se obi ama nani ko ho ebetimi ebi ene na ato obi na afo se ne oye ne ye wo sere but ebetimi ato yes easy kura because you go so bobre na wo anga say your system na ya timi no dam ne bebo system no anhwe ya bebo dam omde na po be kan kura de say share so sapo mu bi omde na po be kan de say ayire ho pa really akopo yason onini ye ntimi ya sade nanka ebebo ka chire asa akosa nsuohia behwie agu nsuohia so e de adware ohwemie ozi ya de na po meka se do nya see eno like you bia metua pa hey esu mi dan wo mi nsu nyama bia o ewe say like do de omo mfa ho ni su yusu ni dabi obo beji nti we ni nyina betimi am wenya depression no correct wo ye depressed no so no wan hwe yie na efoforo kɔ wa adwen mu fa so enti mi hu say ba pɛ na ma pɛ nwum o na o de atie ana baby a wo ni beji bi bo obi na ba kɔ hwe a mi hu say ba pɛ baby a mi obi a wo say me pɛ nwum tie ana wo say nkrofo yi asresem yom yi wo social media ne so no TikTok ne we yi no any straight ni waduru ho u data ne san wadu no ada esa no ani so ato wan because say o feel sa de na wan hwe yi bebre ni mo adekro no on kopa de bia mfa ngiginani na oton na otwe adekro na ma na ko ya no odwen da bi ade na si awie entinu pa de bi ode bagigi wani na nyin free ho ade a wa hwa personal life ya ho beto no na waye obi madam ba koye osme de ya na makotena pu hu na ma hwe wo ma adware no ma no adware no no akeke na nani age o mo hye bikini no yage ni na pie etumi tukọ wiem obema na ba bema okọ pool side a no akọ hwe wo mo hye bikini no obi de no pool side nso efe obi nso de ne se eba no apensuo no anom no wada saa obi nso so de nse ono de eba wo so hwan ntoa mu
Uhan ampa. Nti uhan tuamu na eno na beboa wa. Na boa wo. Ena no na wo ka se yetumfo a se munyae. Da mu se munyae de e be kire mba bia papa no. No akọhwie wu ni ya besie mo. Aka jam se munyae no mu fi o be kire mba no. E de be kire mba bia papa no wo. Wo akọhwie ewu. Fighter ho de be ye ho no. Fighter no anya no za. Young boy. Okay. Eti on train dan no ne be adwuma ho. O ne na mo nkran. E na wo wen asikyire nsa. Yesi jai na abewu. Wo si da bi, me kire o wanchi. Ache mo wanchi ha. Omo nsa no den papa. Obi timi no wie na otia tia mu. Ai de na scout ho no. Wanchi ho no. E shabo papa da woro ma wo. Oh, wanchi de, ma do we tofu. Hwe. Wanchi nsa. Udi agro bewu. Udi agro hwe. Udi agro bewu. Sie ko shabo na yie no. E na sabre shabo papa no ote ase. E na ode ade BBC table ne so. Wo hwe se de wo hwie a. Ade no se de papa no hwie a ni twa huro. Hwie na huro no dandan no ho. Na enkrofo ma so bo. Obi obema so abo bia no afi na wa sha ase esresere amunu mu obi onim se ni mo den pa obi ani mo den kura no wo se wa sha ase no osresere se den wa ade ni mu a omo ma so bo na ato omo ne sere ye sai efo ganyo o podima me enti we ya tinya me aduma ayie ni ye next month aka 1 month pepepe aka 1 month I think some say 27 to say bibisa enti duru ho mo ye besan ko wanchi na yakwa ye wanchi ayie no enti esa na tie adwene mu yare ye wo ho mo ma ye nyina ni nko ho na yantwe ho free ho na omo se ye mi bi psychiatric hospitals no ye mi bi ni bebre ka be anka district bi anya bi na wo empenifo na so uka so munim ni ye ebeboa yan na omunim eduru ba bia am de we yi o mabo ni wabo wo bra o abruchi abodamfo ni o se abodamfo ni ono abruchi abodamfo ho so unhu omo wo ho na omo ma ye nhyehyeye se ye ti omo free street ni so na so onim se Ghana ye mra no emra ni kire se ngo se bodam ni bia ne nam street so omo kosa ase enye se nye mra o eye mra ewo ye wo ewo ye mra mu se enwo se ye mabodamfo abodamfo no kwan sabi obi bodam a na onseye ubetumi achi won nti ne wo psychiatric no wo ho mfo wo nko ho na obi wo ho no a wo treat na yeye yes ebia ne yeka se obi wo na ne de depression obi ha broken heart bi na aba obi wo no a abrabo no abu afa no so ana obi ha wo hu bibi na ne yem hye no bibia tumi si enti I say you treat this afọ no mo dia hye ye constitution nim say bodam ni bia no e ya ban na sede se obo ne ho ban na sede dia ban di so but ye ja wo mo na o ma naked no mo stress nipa wo say ye to aduanu bo no a no ba jira ho ya nwi wo ho unsu ntumi mfa ansa nka ne mpia no ya nwi wo ho but e dambo na ye te say prison obi abetumi akoho obi a ya nhyɛ da monkrofo bi ese we mu na ekoho obi a betumi akoho betumi aka se ne kra de ho Ghana de nipa be mienu bi on be abeka ho mienu obi a betumi akoho nti no e wo se ye treat wo mu yie abodamfo no e wo se ye treat wo mu yie ye nyi wo mu fi street ni so ne yemfo wo nkonkom ma wo mo ayaresa omo de ye spiritual no so no omo ma wo mabusuafo kwan na omo enye sa adwuma no minim papa bi o Sadam wa o de hye adwuma kana ka kire no den beko o ma ne dam nako ba akwa bi de na no den ona o ye getima wo ayi ba bi o hwa abodamfo ayi ankafo ono aso bodam ubie do na nwoti bedi abegede ubie do na chese ye ba ono ko bie no obie do na nwoti bedi abegede o ye de ya nwoti bedi abegede ka se onu wa ankafu on yes o mi gate so ono nko no na sabi ayo omo wo no ntumi nwane
Cause enim say one adene emu aka mo nti wo betumi ai bibia. Say eye grace. Omo okọ no mo segregate wo mo. E wo mo de ne mild. Omo de no active pa nti omo achecheche omumu. E no we mu ha. Aha. Yemfa omo nyina mfra. Yemfa omo nyina mfra na afi omo treat omo nkakra. Me imagine say a serious issue. You say said dey hwe movie obi bodam aye no say sa na physical ya. E hold man ade na ba prekope na ororo no ho na otete na tare sa na ye. Nyanum fo edi o Na afi ade ono be na yi za question ya no. Obi say sa na ya na ya na. Say foforo na. Ade na ho na dam na ba. Say bi oti say bi na dam na ba. Na wo kitam. Twamu ewade. Yeah dio. Ewade. Enti era your topic no na efa sebe omo adwene mu nioma nsisi su yie no ho ye besere na empanifo ayo omo adwuma se wo so omo yi omo fi street ni so ko pe ba bi papa de ma wo mo no omo de ma wo mo na omo hwe wo mo maye na edambo de obia betumi abodam akwese sebe edem die nti be hia obi wo se wadi dem to wo sere no a wo betumi adidem anytime ade bia wo kan wie na wanante wiem na sa wona anti wiem kra na se wiem nipa ne se ogbo wa hwefom a so wa bepira o enti edambo edam die afiase enwo se wodi sire obi timitu obi akosa situation many time say no na world drug day say du boni so tumi nipa bodam eno so tumi ma mo bodam sa na ekela o na na mo kan du bodam ene tramadol na se sei nkofo fa boro so no tramadol na yaduro yes but nkofo fa boro so video bi a me hu ye krache no wogina fa akono wada da me nim se wogina ha utimi da adwuma we emu odin o wogina fa akon wada da te se o fe ka won nipa no say obeden na ibi waye tan enti ye besere na some reason ni sent omo no mu hu de ye de omo ko wura sade ni mu wo bisa se wo ko slum areas na wo bisa omo a ebi ni mu omo reasons obu ho no mu a ba ko bi wapura sebe ekuro da ne ho na ekuro no eda no ho didi afa cheme etutu no a oyia wo no onhu nya onye no ho enti wo fa no a afi wonte nze se wo fa buru so edwodwo yi ho no baby a wo ti pains na edwodwo no enti na wa ye okay ene wo sha ase no fa ne saa enti pains ne ba no wafa pains ne ba no wafa ene ne wa ba be addicted enti saa ne tie enti serious hu se wo ba hu se wo ba sha ase twetwetwe niema bi saa no wa hwe ne yie emamu wa nkete omo tai wi no minim washing bay de wo ho minim ne wo washing bay o wo washing bay papa wi no kenso ni wi de zanke ezinke bedu mu ka ho keke u frame answer energy ahia ne de horo ka because kwa benya say washing bay bi wo o de ko abomu junction ne kwan no so ho boys say boys na wo ho ne de ne nika na ne to ase a na te say wa twi wi no ama na no aye say eyi no ombo pa esun kan so ni jade senke nhia o enso emu de mutumi so ja wi ma ne yi ye ni nkoye ma ho na sai no kada fo nso ebi no pe wi dodo o kada fo no sai ne wa nkorofo ebi pe wi nto wo kasa ma wo mo me kasa ma ebi pe wi dodo o kada fo no kuru bia mani ti omo fa dodo omo fa dodo aye kwan so hey fanso mu nyare won say nyare dabi tina tia na ka fra o nyare nim say ne efre no entutu me ne ho bon hyew me ya e prepare ground so pa o mo pe eye de bon grata ya ko de bon obi a o mo mte so mpe prepare ground pa na they say so de minim de asan ba o mo su o ma san e po emema o
ne box ade da ne to ase no asan apo mini mo nipa ko tututu amfo omo po ankasa apo wo hwe ne nsa ho ane nsa ho tuntun kokko anya abedin se bi ekro bi na tu na ama eho no na tuntun bo life bo na yes bo life guess ni so ni omo ho agro kro ni mu na mi se sanko konso man ti omo jai hwe munti mo omo jai o omo fili omo papa I tell you ana no so no ba twempena o awfo no ntumi koka koka djuma odi be du no eju koka na oba no oba no ntumi nya ho no mko unhia sa akwanhia ni bi obi ne wo be twempena usan suro de on ne wo ba ne twempena untumi nkana ekoso pa ingrasi wo ba no so papa ye bia sofu peni bi anabia krumo no kuta di brebi untumi ne bo ne nkwan basa je ne oba no twi no condemn sa kusi experience o the experience ka okay na me ka sa dem ko fu wanti ase now I see o kada boys ne ebinum mu ade o udi agura adu o ba ko ba chiwo nso obi ho no mo a owie school no senkana emwa no ho anko beto aso emwa ni ho ena de wi a inkrun kitwa mu no yetire ni ye ma ne nye sakola no onya 12 years ani eja ne pama no so abeda so aye dem papa ho otete ba wo mu a obesai ti wo obesai ha dwen krobi sei go mana ose kro dabi otete ba wo so akra ni nya dru ne 10 30 no am fanantu kwan obesai kronim emu ma besai no hwe masa boys no mo no hwe grow kada wom no ana kalam se fo no boys na ni so hye ko ba na ntu kwan a on besai no onen kwan wo be breaking veggie crow wo hwe Yehowa anyame o be kan se mi mrafi ana sa nkro na oka no se eya dodo na aye awfo ne nyom foto cause kuaye no moyo masa obetumi akwafu makoye adwuma no abre tuba na unye fufu di a wada o mfa oba no uye maame now if you abre o upom tutu pa awma be san sori akwafu ene na obesa ya enti no ne omo big challenge minim sabat ye wo awofo ni bi wo ho no mo still na no mani wo omo ma ho usuro kra obekofo ma ba so de pie no hwe but yes say wo akwala aboni da be wo say ni bat nkwala no aba ni yes utum no obi hwe utum no obi wo ka so be ye obeye aso ndem na ndem aso ndem no tenant de mo nkrata mo miemfa bi ntu aso na o tenant se ayi mampa ma watimi yemfa nkrata na mra mo fa mra na yesi akurase maayiwa ne saa no nso yesi okoso ba akohwa na ohunu se emu ya ti se obi atunfo awontie dabi den na wo ka kire no ba sa na esunsuma na hwe dabi enya kurase ma ya ngwa ena me powerful babia sikani ba ohiani ba teze emfa wo ni nipa ban asem bi obi abeka bia senu so spirit bi no boy ne de nko na ye adwuma se ye tie ne se pompo esha epai entimpai ya na onimpa se ni obepai ba to pese pan sana na soma adwo ko sa hye na ne de odin sa so a de de ampa oba dangerous o emema e dangerous emma so dangerous obi akashi ya wonte unti de aswadi nation unte sunsun bi na bawura ato wa hwe uhiri ban
no nya yamfo bi kuta ana na se kura baya na akurase for de ano de de tire say gay you kra no so wa soro no adware ho ne den ye no o be du mo munya koso hwepe o se nya say Togo legise no hwe ba ku di tia ne pa program bi na obeshako no na uze na ema no wo atade bi Togo die no no mo 3 sisters we 3 sisters bi no aha o san di gu sa na stretch ne so a skirt bi baya so dwan honam bi skirt bi baya na o sha na asamo wa yeke o hips ni ya baka ayeke se kaka de bon grata ni na atwam ye fa bi mabusiafo ye ka bra bomu nsem ye ka bi efi bai on komo ni dangerous dangerous ya me fa de bon grata de mabusiafo na okay yedi ye nyina ye chi ya wa hwe ya nko enti ye mo fa kakra nto aso me twa sere no so anopo no twa bo community because ye twa so ana masaba samni bebiri masaba na be si sai bubi die boyo sai bubi die si wo ye kurom ye tu ga ne fo a wontie o onka hwonti na asemi kopie police station na be hwese dia koda iki kana dwen kire ne maame ne papa wo ho die nti ne mo che na tum die ose den die nti mo che boy no die nti mo che boy na tum die nti mo che boy ene ono so be kwa koda police station hobi na isa ase akom na atiesi o mo e ba sa wo muhwe o umuhwe David e ufani pa nya hwe some moment no ka so anfa ni kwa so kro obeye obeye eno na yo mu wi o ma me no papa msika dema boys no akosi aseche obeye akosi aseche hwe ye kan akosi aseche se da bi da di ntu mo che boy no ne ma me se ko no tum na wusa o so abe hwe we dey ko no video officers ni ho wani was madam case we mu fan ko fi nkosi say kura police case akola na say case rade obi eza mo ye boy ne sa mi so mekumi ho ti wankun ho abon se watu bata unhu no tu afirifi okra na bisi da unhu no hai hwe adiyo but that time na minim spirit kra e enkwal emaya adwuma that time ba ku bi one boy no kwanyem na boy no man ko yi nyinsen no na papa tiaro say me do be ko police station no bo charge so edro ni ya be fa abranti court atenase ye di asem no abaya ne mechirem say ampa boy na share ne say onkoyinse okojira ha me ma me ne papa nyina boa me nyinyinse bia me nyemo da na ne papa say sa wo ko ka asem ne nyina ye charge ne papa one boy ne papa no akobu agu ye so na me show bio ti papa anhwe ni bio thinking say obema ne be ware no ne be ma na ko school awie wa ware awuraba ye so ohia no sisume sumi na ne nkofo e won patam ho ye twempre sum ye twempre sumi na sumi na ko sumi afa ne ho mete ze sumi na da ne din adane ne din na wono ye twempre sum ye twempre yesum Ghana mare de no ono wo mienu miensa ni kunu ni wo okra de ba na bampo be na opefu oba ya ata we he okoni kunu ho okoni kunu ho he nkran wa be ware no debi radi nyame kuya hobo Ghana we na no ade ba kwa ya subo no ye de bɔ no ye ahokyere ho yes cause enkoda ni bi on ma opibibi onya afia unya ma no parent unya ma ba ma ni wiase ni o ma nyina mo but ahokyere no ukoti nkron kitom na ahokyere ka ho pa hwe na o popi gedo mommy gedo ahokyere ka ho me kai ye time kwa de na besin wo ho ene minim se besin da so wo ho a
Now school ko krom kwa na ma nko do koto ba bia unya kwan boarding house. O kwan yemfa. Use phone. O no na ekokasa. But entu na na do kwan ama na funu. So what? Na adena do kwan ama na funu. Yenko de bon. Diaries wo ho just as seven wo. Come on ho. Na research research. Come on. Yeah, come on asamo ho. Come on. Edi mo fa bi nto aso maye. Anapa na watwa ba pa minute aduasa mienu de bokrata odo abadwa so na poso. Kwaku anin kusibu adumene afiampofo a. Leleophiles. The daily satellite de bokrata. De medeba ewom pe eye owura Matthew opoku prempe. Odano mo ya wabone taaji ni coat kama. Ye de ne beka ho. The daily satellite. Ena ya twa TV say NPP running mate saga. Ena wa mo kire say Dr. Bawumiade owura Matthew opoku prempe. Akwa dan ne dia kire mampani nanado say ono no de ne beye running mate. Enti krate nso de ho asema ba ye de na pomfo ni aka ho. Ope full story akokrate feto so mienu daily satellite ne kotu de. Daily guide da obokrata no na mede to aso de aman ye say the Church of Jesus Christ for ene gamanche enkran hin wo maka bom ya chese suku dan bia na chese asai kura wie wonum akwa koyensiesi hono wanie ohin ene obroni omoda hanmo a wonum echi a na po NPP emurani mate hun sansam ya se Bawumia picks na po chese ba sane kusika ya no ha Bawumia asaleti watrusu na po ti ho asam da ha secret dia ba na soafo a wono ene hwe edwadie ene mfidi dwuma so Keti Hamondo en woda haim ti se kubeti officer na woda haim en wo kire mu se obe introduce adie bi cement pricing law ti parliament fo nyina ye no monhwe nkama no Ghana has obia ton cement anyhow ton rough ubekwa yesese kuradu se 100 and something cedis ubekwa baby 90 ubekwa baby omsi 120 hunu baby a cement bo gina edan sonso boy den utimi han bi adan enti wase wode mra bi ba samra no behwe na se cement no se abu hani aton 1 cedi abekonka na 1 cedi baby a price no ebe jana na so aye pepepe na timi aboa ho asem eda ha se krata dia ba yasi transform project bi akosoma 951 government agencies mu yama wo mu internet aba internet ho asem eda hanum se krata ede aba na yasi parliament for so ama kwan se Ghana bauxite company wamutimi tu bauxite anti yamo so to me ye ho asem eda hanum secretary ediaba daily guide anapemu nsem ena me call the chronicle the bokrata me fa asem baako sanse de odi abanina no ye dinkan boso sisi a high court judge ena ka kire attorney general say Owura Collins Dauda asem no se o hwene se case no be di ho agora o meyin free court no o meyin free no kra na nani so ntete no so on pese obebo no kwadu a o meyi asem no free court no na ne ho nto no ti high court judge ena ka kire attorney general the obokrata ya to din the chronicle emu anope Daily Post the obokrata no ena mede to aso dia ma wo na nado dankwa akufu ado chimampiesie ene ne ho asem adan mo mfoni we die sa Daily Post agenda nyame kase ompe sam mfoni we yo na nado mfoni we die mto manfa mba emse sada no ka paper ne seli o sedien yo ti omde na nado sabi chana nso die ba no mu gina hempu na twai o de tie from na Facebook me picture ye man peni o sexy man or pictures bebre na mo anya picture bia mo tumi sema won ko yi wo himfa na nado asem bi o mbeke ba agiro mu de sa picture ade na me yesa picture ni nyu nya picture ni nya kra o picture we de nya kra na asem o ma chiro de afia picture we hu ono
And say nana do dan kwa kufu adu ayi sika $5 million. Edi ama bedi etuo ebaba. So one fan kwa musical concert. Baby kro munyo mo evidence free no ya na wakope Daily Post. Krata bi no akenkan. Omo se chese Ghana ya ye din electricity cramp ye ntimi nto gas ye ntimi nto we ye ntimi nto ntene dum so aba. Nanti nanado atimi atabri sika we edi amani secretary baba so one fan kwa musical concert dia. Ene nanado ye nhuro na ne ho picture ya omo dia afia ho awre ho. Lodina Muhammad ya nimfoni na efe ndi o matwa ne kama ene wo mu dia ba yo no mo chese Lodina Muhammad so akoso eye emabunu bi asen hairdresser fo ne adepamfo bi akoso wo mu asen ewo Nkranza North ye ho asem atwa ho mfoni ede aka ho Kwasi Brate hwehwe ba omianso so picture hwe de o maye no hwe ba omianso picture aso bibi wono adan na mo yesa aso na modern station bola nkwa ana kutumole ase de anya kura enem sa kutumole ase no na mo no yin prako adwesu Hey, funny na but me pictures be ba bontin na nsi. Ti nya hwe se funny we na mo de oh. Na pepa na wan kura dia. Se ya no fo dia. Agenda nko. Aso ka dom dia ma na tufu obo. Hwe driver ranka san so e. Nya kura. Mini baby. Ada ko num ne nsa bi. Yeah. Daily Post for oh, there be nya fine. Oh, BBI boko there. Kwasi Prat, ndi on phone in the fair sans on or can some ho beto munti. Kwasi Prat phone fair from the aba. Ana Kwasi Prat so chese ba mi ase a friend doctor o. Wo se ni doctor no wo hwehwe mu no wa husa senti ni abrei. Doctor na ekura ba mi ano aseche wo ho. Ni na di sua ba bi aduro ni de ye hu Ghana he nyanwanwa kura se Ghana fo ye bere tie no sonso hu asam abusua krata di aba no ntina ye di samfoni a wo hwia bibi aka hu Daily Post anapai Diamde toaso eye Ghanaian Times GT Dawrubo krata na yesi Dr. Baumyade na po dinche yamampani His Excellency Nanado no kate bo amane se Ghanaian Times se Nanado nso agitum tizezie de na po wanya akonya no ho asem kratafa toso wotwe ena di asem yi ebai na medium di wie wom ye Kenya asem asi wono mo na se aban no pese nka ode to bi hye wo mo budget tim na nka mo gitum omanfo nso mo mpno mo gi twi ni trada ko parliament ko se nuama ewiase nipa 22 na afoma wuo no na bebre na nso na eprepra no eno mampeni ye se ana omunya mfato bi ama na yese sa basabasa na ekoso no na Ghana MPC bi wo mo ko kan ma ye chi wo mo na oboya we wo mo ko ye den o omo ye local government committee into omo ko ye for nse omu a we mu be understudy na we mu so akusi yes into omo so ko hwe wo mo proceedings ne se ne ne me ko ene ko hia we no ne ko hia we no but omo de enchirimu ne kire se hwe anka krata ne se omo receive Ghanaian Times say sa MP from free Ghana no into omo be yi di omo hunu ye no I was say omo be di mu adanse ye wo na me we ni bibia pepo onso man to embenifo bi Ghana embenifo bi wo no mo sa asa enya de keto na Kenya for o ma ya de papa na den say de me ya nipa na 15% eto etu burudu so enwu ya ye de no anu anuani oil yi eno so wo de 25% ebeto so wo papa ya na wo ye president Ruto wo ye vice president ena wo ye mu first year na mami keka bia ono so keka bia mu first year na mami ana mde mano eto aden no mo de to so omo beto aba no tini hu free ne boss hu o tini hu free ne boss hu ko tini party
on kwado kwate ne party. Oh, of ten wo free no kwate ne party. Ana so koye ne ho kronkron. Smaller parties no make kan bomu. For me alliance. And on the two abane man no. O preachi ye ka kire so ono de ono ye hiani ba. Oni godfather bia o ba bia. Nti to a ekum nkrofo nwuma no. Oba obeye afiri ho. Afi wo de oba ya. Brodo kura wa kire. Asa be kum nipa kura. Okura de wo be kan mo akire. Ampo. Omanfo no say ho no ma se tena ye den. Enti pa so be tena say we nsa me kan na mo mpene. Kenya fo ya de papa. Yeah, me bunu no e wo Ghana ha de yan no ya. Ye be yew. But ye ntiki action. Ye de ntiki action ye de ano. Ye de ano be tiki action ye. But enya sua de pa. Enya sua de. Ni e tro ni e tag o ni e di watem. Tag. O Kenya fo ni edin. Oni edin. Share. Oni edin. Na de si wo Kenya no. Eye Ghana fo adwen se bi ntimi nsi ha. Tina me ka so mfanya sua de be ya. Easy. Yeah, we are laughing at the wrong side of our mouth. Easy cross we betimi asi. Because uhwe isi a Ghana, enyoma boa ye den, asetremu aye den. Na ya sante se omo san de tax. Similar thing, ebi betimi asi. Na ya bi ne ete ho hai. COVID-19 twam dadada. Atwam. Ye da so je ho to. Ye je COVID levy. Aban ti so a wo ba wo se mahama mo de to ekum yen. Enti ye be free taxation akọ production. Industrialization nyina beba. Omo ba ye eto nko a eto mu atele. Obu nkonta no account center su a 34. Eto a we mu ba omo de aba from 2017. Ebe pim ne ya ye wo mi. Ebi kura is still in the pipeline. Ye hwese ye besan de. Bebre onu ma omo nka ma hu. But na ye adwuma. Dia ya wo tie ne as a bit of politics kakra no. Yes. Eno ne ya. Ye boka o, ye bo brand de ma politicians no. Ye bo brand de ma politicians. Na nka utumi tua bill be 30 Ghana, 20 Ghana. Na within a year. Now the number 100 cities. Not to know we say sa e ton kitinkiti bi anka o sa ba ni tuani na we jai se na be to ya ye use light na ya ye kem. Ghana nye mpanimfo de kan say ekuro be hu bo ha be hu. Ye nyina atim. Ya na ya wo. Me de esi ana omo mu ni adwuma bia ye no kra ne omo ye mobo. Tuje nipa ne si ya. Omo we adwuma ye kra ehunu omo. Na de onya adwuma. Enti ebema etutu asem bone no ebe koso saa. Koso no owu ekomde no. Be ma bi ba no ka se o ye nko memma osika. Obekọ. Obemna ye de obe no no ma nisika. Wakwa ahe. No atibia koto contraceptive no nursing. Wakwa ahe. HIV. Emema come de na HIV ni manage mu. Yeah. Yeah, man. Yeah, man for no dodo. Ada fia me boa. E ma ho den chen mema. O se eden ya. E ma ho den chen mema. An say menti ase. E fia te. E ba na ho den ankasa. Oh yeah. E ma ho den chen mema. E ma ho den. Yeah. Masa. E ma ho den. O ende ene kre. Ana mo akukuduro nso. Sure. The Ghanaian Times. The Ghanaian Times is see. Okay. Daily Graphic, truth and accuracy every day near the chatto. Parliament Giawaje, a Ghana Bauxite Company. Atumuano. And one some of the Hanum say, Yamo Massa, so we go to Bauxite also. Now, GSS for Ghana Statistical Service for one of which has a Ghana for or Pipim and soon a chile promise 7.3 million. And we here a momo awa to here I can want them to see any pass 7.3 million. To one much report in penny for a month. Say I am fair. Say poor pa, say I poor. Hey, Eddie, and more ya, and some more Papa na da no. Mame mo ne ntra na membra se ha se die hia.
malaria say malaria na twe nkofo ho na to nanan mo wanse do no say afiri ho kra say malaria no ye wo mpane kakaka bia timi kɔ ma sɛne obetie say malaria ku obi say ekofom ni kum no kofom pa daily graphic anape what do you see okay o se wan da ho no as we di anwa mo o se papa de da ha no na da ho no se da ka wa wi ni pa o aye wa no di sweet anu aye de amaye muri bi eti amesere wa ha no obi se obo I saw one mad man at Elubo who was from Odan. Okay, so it should be who is from Odan. Okay. Enti ni a oka nyina ne se oko Elubo. Hey, Tom. Elubo dey say na kan to be kwa na se bo hye o no mu. Oko Elubo ne dey say oko Cote d'Ivoire no. Omo boda no so ho no. Elubo. E no so oko ho. Okoshia Odan mani ni. Ofa ka na ko ya na se we dey. Odani a obodam wo ho. Odani a obodam koshia no ho. Oso odani a obodamfo a ofiri wodan ha. Onim so obodam wodan. Onim no. Okoshia ne ho. When original work at popular one. Say what say? Asem no. Okoshia. Ono no tu kwan ko Elubo. Okọ ho no. Okoshia obodam ni bia. Onim no wodan. Onim no so ye bodam ni wodan. Enye so wodan na oye normal. Onye normal na wodan ha. Ono ru koshia no Elubo. Obi na tam. Omo na nti o. So bo ka asi o. So bo ka bia ti o. Say ne to niam mu. Kwan of aso koduru no. Enso be kono ho. Mesi bitumi fu ka afi abu bedu odan within 10 minutes na ba ko adu ho. Wo san ho okwam na wadu ho. Suru wo ka to. Hey, Alubo pa. Wow. Enye won ezi odo so ne adansi di a ode aba no no. Oso ko Alubo oko e na odan. Bodam ni bi owo odan ha onenam ho. Makoduru ho. Yeso edi kan kra eja no. Omo yira mu sana. Ayo mu do mani chebe bia mi ahodro. Na o ka se double track o mo te ye no mani nye ho. Ya se wo. Edina eno ne sa no okoye ne service ho ana se yetimi transfer. You move your face. What's your name? Transfer. Okay, yate. We su bisa se ebrebe ne ka so medum kane na ye nra. Enra no mo de mo message ba e se may a conditional word. Nti omo kan say the may off light in free 12 p.m. no. Yes. Ekusi 2 p.m. But omo endum no. Nti minim say e bia may ne be ye aduma na. Transfer banana. Minim ara de but bepem sa abre na ma me check platform so hwe omo mfa hwe nto so nkan bibia de. Nti se bibi se ekoso a yeguso a edi dwuma na ye beka ho asema kire but nkane ane de se de tie no mo amunim dada se eti se Yesu Kristo ne papa kwantuo no omo so munim da omo ankasa kora no ono Yesu no one ne papa te soro no so wenim enti enye osofo a oro no tie aboabo na ebi hunu da Yesu ene ne papa beba okay enti se na me kan omo nya mfa bibi foforo bi anto so nti o say grade co may be going off at Akwetia BSP for emergency maintenance work. A brand at 12 noon, adequacy 2 p.m. Okay, all right. And on the yenra, but minim say a bet transfer by a nedia. All right, I wish I for my minimum say na a giant fancy hanomo na yen twaso. The ubonkra time was so ebusiano na etwa gu sisiano. Afi ye twaso na ensemo e de atop no so ne abedi ni nyina ho komo e de amount. Wo hwe obre no so asima aduonum mienu pepepe na abo apa anopa no nwotwe ho. Wo ye school ni na da so anenam fie bankyere sa abre ya wo nkoye a why late pa. Yesumo Herbal Center omo de kumi herbal tea no enenam ye kodi nkomo yi ba ebedi ho enkomo e de amount
yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne Dr. Edu Anane Entwi akɔtwetwe nkɔmmɔ ɛnra sɛ ɔmayɛ ne sɛ wokua da bia no ɔmɛkɔ akɔ nante ɛwɔ finance ministry anim hɔ no mo ɛnra nso so ɔmokɔyɛ but ɛnra deɛ ɔmokɔ parliament ɔmokɔ present petition wɔ hɔ ɔmo nsɛm a ɔmo ka nyinaa ne sɛ mid-year budget review a nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛba soɔ no ɔmo impress upon ɛyɛ parliament sɛ ɔmo nhyɛ ɛyɛ finance ministry no na ɔmfa ɔmo nso ahia adeɛ no ɛnka ho ebi yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛwura Dr. Edu Anane Entwi ɛnkɔhwetwe nkɔmmɔ Doc wote yɛnka no pɛ maakye nyame adom yɛ ho yɛ na wo nso yɛde Awurade ase nti ɛnra mo san kɔyɛ as usual ɛkɔyɛ picketing no akakra na sɛ na meka no yɛhu sɛ mo kɔ parliament a akɔ present mo petition bi ɛde akɔ media medical ka nanso mpanin sɛ obi nsi turo ma 20 wadaroma yɛnya wi deɛ wobɛtumi akyerɛ mu yi ankasankasa de ama yɛn mo de kɔ parliament ɛnra am sɛ sɛ yɛwɔ ka no ano ansa na yɛbɛmaakye akɔ parliament akɔ ministry anɔpa no ɛde krataa akɔ parliament yɛ amaakye akɔ hɔ ɛde krataa ma mpanimfoɔ no de kɔ parliament ɛkɔmaa infact me ankasa dam de krataa no kɔɛ ɛde kɔmaa speaker na nea akyerɛ wɔ mu a ne sɛ speaker nhwɛ anaasɛ ɔma parliament nhwɛ na aban ne sika hyɛ a wɔde bɛkɔ parliament afei so bosome wei so apa na aban asiesie no ho akɔyɛ media review na wɔde ho budget akɔ da biara sɛ aban sikasɛm no ɛduru baabi no ho sɛ wei a the budget no ɛnso anaasɛ wei ma budget nti ɛsɛ sɛ me budget a saa bere na ɔyɛ nti ɛsɛ ɔmohwɛ na ɔne ministry foɔ no ɛnka ɔnkyerɛ ministry foɔ no sɛ yɛ provision a Bank of Ghana ɛhwɛ nim sɛ ban bɛyɛ ato hɔ na nti ɔnam so ɛbɛgu anim no ɔmo nhwɛ sɛ aban bɛyɛ saa anhyɛ no ato hɔ ɛwɔ media budget yi nti ayampa sɛ yɛde akɔdan parliament sɛ ɔmo nhwɛ na aban okay saa sikasɛm hyehyɛ no ɛnto hɔ ɛwɔ media review budget yi mu. All right, nti wadaroma hwan na obɛhyia mo kwan gye mo nsɛm a mode kɔma wɔ no. Sɛ wode letter call ma na sɛ wode akɔ registry. Wode call mean the friend saying speaker no officer there is a registry wode bɛkɔ na agye ɔmo na wode bɛkɔ akɔma speaker no. Yɛwa na wobɛtu on the akɔ yɛankɔ sɛ sɛ deɛ yɛnim sɛ yes formality ne deɛ saa pɛpɛpɛ ne teɛ but deɛ yɛ ana yɛ tan so hunu ne sɛ wobɛhunu na mo nyina maka bom and especially mo a mo mfie no akɔ anim saa no nso na mode biribi sɛ ɛkɔ no nka yɛhwɛ anim sɛ bia nka yɛde akɔ no akyiri ɛna yɛsiesie ɛhɔ sɛ yɛne speaker nkasa bɛkɔ akɔhyia directly na ɛde nkɔmmɔ ɛkrata ɛde abrɛ no. Okay, enti ɛne waka no sɛ yɛmfa ɛhɔ no mfa nsi na akyiri mu no ne kɔhyia no ne ɔbɛka no ne yɛasan aba bɛdi no mu nkɔmmɔ but quick finance minister ama yɛnya ne nteɛ sɛ ɔmampani ahyɛ no sɛ naso a yɛne nyi 1.5 billion Ghana cedis ɛmfa ma wɔn mo ho ɛkɔdi mu financial sector clean up ɛno no moka ho bi anaa mo deɛ ne yɛ sonko Debi yɛnka ho ɛno yɛ wɔn a yɛkuu nnwuma no 2019 SEC for egu enyima bi 34 fund management companies ɛna ban etua ɔmo na kwesindum nkɔfoɔ no ka ho no okay saa black seal for na ɔmo nso ayɛ tubu no ɔmo ka saa 34 companies na ban gu no otua obi a 50,000 mo a wo deɛ esabi a wɔn saka ho deɛ ɔmo sika bu 50,000 no deɛ ebi da shi ɛno ɛna aban na se minister no kasa no se ɛka ɛwɔ hɔ yɛ aban tia ɛyɛ 4 billion na sabi ɔse intia emu 1.5 ɛma wɔn ti gye sɛ ɛka na ɛda hɔ from 2019 kɔkɔ sika
Ready a buy and cat metia. Oh, to say, no, ready a buy a get to say Obitia, okay. 2019. And then so own TI. Then for Fosi Canada, say, that be inflation is kind of say. And no, and a buy there for you 1.5, Eddie TB. May I buy young and ye, can I say, Obitia. In the end, where you buy get penny 2019. So Bitiano. And only a Juma or man receiver, you run nipa kokoye, no, a home amanibono. Validating me, I don't know. And none of dead a buying in his country, a fee, and now Papisca, a DTI, and also Grano. They move for Cra Untia because also the car 4 billion, sending a minister no can. Now could you 1.5 financial cannot bear 2.5 dead house. If you are 7 here, and yeah, Unya and so Mukra will be Tiano. Okay, but Minister ne kasa no science so can be talking about investment, you know. Ne no what can say investment the okoye na e ka bi aba ho ye wo individual no wa wasem. Inti o cite Ghana crowd the example. Say Ghana koye investment wo baabi na anye yi a. Undumi nko US for ho. Say me koye investment wo China anye yi nti mu metua me ka. Mote sa asemi especially wo a o background nyina kwakoye investment you know. Muso mu saying statement, no man, it is very because it is very unfortunate. The minister out of finance, Obekasa, near me who said, "Na, I just say one chick, the Jumana or Yanasi." It is a Nipa Edomusika, a call baby, I will abide. You abide, and I will name Bank of Ghana for so any Security Exchange Commission for so. What they are showing us that more licensing for Omomo to me cracker, then for the Musika about more licensing on Omo to me cracker. Into a buying and our licenses and coffee. The Sika and Control. It is a minister no one, Nakamobu said, the Amadom Sika Cotton, nay a Pirama, nay a R5, nay number 1. A friend said, gold, or something. Number 1, men's gold, you know. Men's gold, number Koyana. Now, also, Unam saying you my Bank of Ghana for near this airlines in the pay. Not buying Enam there, so SIA 3 for say. You find in your car, you have alcohol. So I don't think the minister understands what he was saying. Me. Brana me juma STC no. Be sorry e school a school dem me juma for e sorry dem TV so ye conference etu e bi pe nyina for say munga musika mo fan kwa ha. Ese sa bre na ban nam ye so etu nipa for say munga musika mo fan kwa ha. Na munga musika na mo de ko ha. Na wo minister wo gina ba bi kata na eye awere ho an kata. Eye awere ho minister no ente market no ate regulation na say here financial market regulation no then we who say minister no onyanti ase nti that can say for say ko e din yen say ko kata ne baka no. Okay, edi Nyankopon ya adom a Wednesday yen hwe animu se mo besan akọ ana adwense kira abam ne besan akọ. And run apart from some presenting petition or parliament, you know, pennyful still our own frame one. A hammer. A ham one. Oh, sir, hope I dear opening them, but Maya, your chair home. And I say, so moon na mo ahomegiem enti mo wo bra ye dedan kapa. Ye be kwa ahodin kwa ni hia se be be do no na mo ho edin kura be ko. Na we dey on a lighter note na nkrofo kura kire se we kura mbetimi kura fa so de atenetene mo mpom kakra. Ya mo ye bibisa. First that compare so mo na tintin na mka jo kura mo ntimi na tintin inti da
you know, I ain't channel. The guy who did the Canada the whole day. It's a big job. But I want in the mo members na no mo ba no omo nyina won kran ho ana ebi mu free other part of the country. Ebi free other places ba. But omo no so do that. Oh, okay. Okay, Doc ma ye na senior fancy ana ye hwe free sabre ya ko bia na mpanimfo abamu aye ho bibia mamo. Okay. Ye ne Dr. Edu Anani Entry ene kwatwetwe enkomo wono ene oye convene adema Locked Up Investors Holders Forum. Ye de ko twe enkomo na se we mu ye mrewa ne nkwakra wu enkabu muku wo mo boni o ma ye nyina ne se wo mo ye adwuma no anu mu nyanko ma ho megim se de mete ha yi a ye adwuma nkakra ye tete bi to hoi no ene wo mo tam sika ne se de bi sika de da ho a enyin emfon intimi entam fa nko ye biribi na esomra mfaso ene so mo de koye investment or various investment holdings ni groups mu afei aban no ankasa na ebe mu no abegye wo mo tumi krata afiri won nsem afei ho akatua no ayebo achi bidin empanimfo ewu no mo kasa de wo mo kan se emfaso bi e wo ho bia no brebra ma ne nso a madwabo ase to bia ntena ne baabi opoku onfa ne nku edware ya ho mpae wo de emfaso na wo ho no mfa mayen na mom ye sika potin ne obroni fa ne principal ne de fa ye sika mayen na akire enwudin enkrofo no amagye om license nse afiri om nsem no se mo se om amfa mra kwan so de a mfa mo mfa mra kwan so om wa adwapade mo ntonton na mo mfa nte om ka a wo mo de eno ne ye twen pani a odi animu atu saa na mo no e de amayen nkwakora yi om hye saa demonstration ya se nye ne adan entwa mpanimfo ani so ana well Frimpon Enterprises seven country one or pay say we provisions the do juma to fa hono no mpe wonhwe se wa na wo di kwakoye biribiki to abi fia na se wo koton ye ba cosmetics na nkunku ni spray ne ne yeke ka ho no ai me pa cho ni nyina afo ani kirem wo eye Frimpon Enterprise ho no ma obi omo aka na me se obi aboa Frimpon Enterprise no waje captain's handband eboninsa yegusu a yebisa se hwan ne be ma biem omo aka nyina obi ada nyepa chawo Frimpon Enterprise say wasan de electrical shop no so dia be piso nti electrical cables, electrical bulbs, holders, ceiling fan, multi socket ne ka ho ni nyina woto fa hono mo a wonsa be kan wo de home appliances eno so wo bi ensuo ena drinks ni nyina wo bi kasa tenten toponko nkrabata no ato apete nkwantanim new market wo ho sanso so ena Mandarina Hotel ase ho de mo amunim dada ho no obutu a ena afei kane GN Bank dankase anim wo ho ho de yensuo ne drinks nkwan no oton u sani akofom ho no mo no a kane Barclays Bank ne ye frɛ no Absa no ye ne di anim hwɛ ho de ne de ye supermarket awiamu o ensuo mu o esum mu o ehan mu o enwumre o adekye o owo ho mepacho 24/7 won pon ono 24 hour economy no ahyase da awodi ye adwuma mepacho to fa ho no mo na omwa o 0244897525 0244897525 and 0206 473953 0206473953 eye numbers ya be frɛ ne ajo so me dofo ba bia ya duro no ye bedane ye ho aba ye ba enkomo no aka bibiri wo mu a ye behwɛ na yayi afiri ho de ama wo enyi fidie ne mfiri ha wada roma ye dan ye ho aba ye ba ye to aso to be the best, number one and nothing less. The European soccer season is over and Ahenkan 93.3 FM has taken over. A
ɛyɛ Ahenkan Intertowns Football Gala. Na we deɛ abast trangasa. We ni bra wo betimi akyerɛ wadom akyɛdeɛ ɛwɔ ball bom. De ohia ne sɛ wo ni ukuro ebeyi mrantie maako edu nwɔtwe 18-man squad. A ebegem ɛde ama ukuro ɛwɔ Ahenkan FM Intertowns Football Gala ni. Na just obia de ne town team ever. De ohia ne sɛ wobɛba Ahenkan FM. Ɛwɔ achim aboabo. Your front desk no abefa form. Forms are free. Affiliation fee 300 Ghana cedis. Masa akwanya we empa ho na ampaya na ega enigen jama momome kromu beye dankasa. The sports team of Ahenkan 93.3 FM ebe storm kro biem near the live commentary abramo womra yesi sakan na me kura the jama section no kura na egu no obeti jauna to me jauna to me yariwa o laje yariwa so gogo yariwa o laje yariwa so gogo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ebeye de na some person register so number be free 0241 512388 0241 51 2388 enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala abramo any Kempon Football Academy soccer at its best frames oil energy on the go. Asenso Furniture. Se wupe furniture papa ehwa ni ufie. Downwook Enterprise. Se eba hardware ewon krane ni mpatam dia oteso. Enkasa Fabrics. Wupe fabrics papa apam na fatawa enwa ni enkasa. Angel Bakery. Eye pano show pano de. St. Philip's Enterprise. Enter the penny na fie. And a vitamin. Eye duani enkasa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe gbe. Eba ye piso. Kashe gbe. Stand up. Adwo we just many who dance and medjo man for bropa. Me try hunchu capsules. Abada why maka na beka ye ni. Hunchu capsules e wo hon mo a. En try ma prostate enye kese me hawo. Omanfo amodun so tentem. Mo amodun so so a ne mo ye mo ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Bodun so so ne mo hihye no. Obo ana dun so no kra mu apai bienu. Ne ya bese no ho. Obi so hon mo a. Dun so de tenten wan kan ho kra no ya dun so gu no ho. Ebi so dun so no kra twetwesi. Sa man hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no mo ma. Ya ma ne hunu ba ko ye fichi kro mu nsam. Na me sei. Araba bazen pills aje me pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe wo sa na wo ho meti. Eto da bia emoja nitimi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kwa dia emakra. Emoja nitimi ni mu afusa ne yie. Eto da wo kwa kra mpo no sa wo no ho kani be hia. Wo no ne fichi kro mu ha wo nkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba bazen pills. Araba bazen. Ena be ma wa your best man ma opese wo ye no. Odan call LB Amuafo. The Netwumesi. Kennedy Drug Store. Well Green Pharmacy. Mama Doris was asking for so. Francis Mensah was asking for so. Frank and Doctor Pharmacy were Esekuba Dobin Brakwa. Unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Abusia yeda se watwen yen amayakogye aboafo nkrato aba ye toaso na yabawuremu adi enkomo no ne aka nyina ede amawo. Yedi kan kwakote nkomo no ba ko afiri ho ye maamenom ye papanom ye nananom mmerewane nkwakora a wo mo akwakoye investment ye ne atiakam ehun sema ye bebre ye firi wono mo ye san kwakodi nkomo we eno no ye health sector brain drain ye ka se brain drain ewo health sector brofo kese ye mubu munati ase de ye kire nyina ne se enkrofo a ye mom ntete so mo meye dokotafo mo meye nursefo omu wi a sa ntete no ede ma wo mo so mo de ye adwuma Ghana ha no mo so da bi omanyi nhihye ya ye de ye adwuma wo mu ne moa otena ha no mo de awurade be ya wanhwe yi a wano bebu agum at the age of 25 nti ye ya ne na pam no ma firi omani mu no makoye adwuma wo ba bi empanifu abu nkonta na enkuntabuo no mu no no mo kire se Ghana dokotafo a ye mo ntete ye wo man mu wi a
ɔmo gye pam na ɔmo afiri ha na ɔmo akɔ nkurɔfoɔ ama nso akɔ yɛ adwuma ɛnam sɛ yɛn yɛ ha no oburoni ɛka wɔ borɔfo kasa mu sɛ ɛyɛ poor working conditions ɛna wɔ ha in favor wɔ mo ɛne nti owie yɛ ana torom ɔkɔ owie yɛ ana torom na ɔkɔ wode kɔ ɔha nkontabuo no mu a ɔha abu pɛn no aduonum 50% ɛne Ghana dɔkotafoɔ a ɛnɛ yi ɔmo yɛ adwuma wɔ amanɔne ɛna no nso so ne yɛbu nkonta bi de akyɛw sɛ woba Eastern region ha no mo a ɛno ne yɛ Eastern region pɛ o Eastern region pɛ doctor to patient ratio wohwɛ sɛ deɛ na ayɛ widened woyi no de si nkyɛn a nurse ne patient ratio midwife ne patient ratio ɛyɛ buburugyaa but as we speak yɛsi yɛ trainee and doctors ne wie yɛ nurses ne wie yɛ midwives foɔ no ɔmo ɛka ho ne wie a na ɔmo kɔ amanɔne ɛdeɛ bɛɛ na ɛkɔ so mpanimfoɔ ahunu anaa ɔmo nhunu yɛ na sɛ ɔmo ahunu a anaa bɛn na ɔmo tu afa ho sɛ yɛn ɛte yɛn nso yɛnya dɔkotafoɔ papa ɛyɛ o anaa yɛdeɛ yɛn nsɛm fata anyways yɛn kɔ ahoma no so ɛ na yɛn konkodi ho nkɔmɔ mfa mma wo owura Philemon Japan ɛyɛ assistant national PR ɛde ɛma Ghana Registered Nurses and Midwives Association yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmɔ ɔpɛni wote yɛn kan FM so ni Maakye na bibi abɔkɔ deɛ Minimu ara nkuntabuo yi a yɛn ka ho asɛm a Ghana Statistical Service mpo no ɔmo kyerɛ sɛ ɛnɛ yi a yɛka sɛ Ghana dɔkotafoɔ a yɛtiri ni wɔn mo ɔha mu abu pɛn aduonum 50% ɛna wɔn ɛkɔ amanɔne a hɔnom na wɔn yɛ adwuma yɛbisa wɔn sɛ adan wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ poor working conditions a ɛwɔ ha mo nso munim saa ɛte saa pɛpɛɛpɛ na mɛpɛ sɛ mɛka anɛsfoɔ ne midwivefoɔ yɛ doctors ne deɛ meyɛ sure sɛ ɔmo kasamafoɔ no wɔ hɔ a menim saa ba na meyibisa hɔ no ansa na maba mo deɛ no so ɛte saa mate enti ɛte saa a mo nso so mo deɛ no nso sɛn na ɛno nso ho nkɔmmɔ teɛ well to say the statistical service for kae no nurse and midwife yɛ training ɔmo wɔ Ghana no dodo na ɛkɔ amanane ɛkɔ yɛ adwuma saa bere yi no ɔmo de figure ne so na about 30%, and we think that is what they were able to come. Hello. Enti na homa na te atom ye hwese ye besan ede no aba biom ne ato ankomobɔ no ɛso nti ɛno an yegusu ana yedi ho nkɔmɔ a Ghana nkrɔfoɔ Ghanafoɔ ma yɛmo mo ntete so ɔmbɛ yɛ adɔkotafoɔ ɔmaemu ankasa kura adɔkotafoɔ yi a ɔmo yɛ adwuma wɔ ha ɔmo yɛ sɛn na emu aduonum ɛsan efiri ha ɛnyɛ ɔmo nko a nursesefoɔ no nso saa enti Philip ɔda wugusu a wokyerɛkyerɛ mu di ama yɛ na homa ne tito mu wada roma to asoma yɛ ti de me person say nurses ne midwives no dodo na ekono conditions of service na ɛwɔ ɔman ni mu na enche yi yegusu aka ho asɛm a aban no bubu ne esi na sum no ɛno ka ho ɛna ama nurse and midwife ne kɔ ye ampo ne sɛ minia ɔmo a sɛbe ɔmo akwadar wɔ adwuma nim ɔmo wonim die pa ɔmo betumi de aboa etie ne afoforo na ɛba no ɔmo na ɛkɔ sɛbɛyi no ɛno na ɛma ɛyɛ yakaka sɛ mo ka sɛ condition of service ne nyɛ ɛne nti mu free ha no mo a ɛyɛ ɛdeɛ na mo hwɛ ani mu sɛ nka bɛyɛ yi minia yakɔ negotiations bebree yɛde nneɛma bebree agu akwan mu yɛaka akyerɛ aban sɛ nurses ne midwives koraa yare a ɛwɔ ɔmo yare hyɛbea baabi a ɔno no yɛ adwuma no koraa agye oyi ɔno ane bɔtɔm sika de to nduro ansa na ɔde ahwɛ ne ho yare abra ya hyehyɛ ɛwɔ conditions of service bi sanka nurse bi anaa midwife bi yare a aban no anaa baabi a ɔyɛ adwuma ɛsɛ ɔmo tumi hyɛ no korakora saa nneɛma no nyinaa a yɛ negotiate for no aban no ntumi implement
Yes, say nurse and midwife, you push your more come near me at the green class, Odu or Pufia car, you push you did not cut table. And now it will be Kuma said, Nakote, domin remo baby, and now a crabbed, or qua, a day or bet, behind your bet name, baby or bet, baby, I said, baby or bet, you macra, adding. First, like you see, I said, hospital, you see a cortex account. Then Saturday, I buy the old hospital to be a Ebony. Oh, and never be great, allowances, the Bria, Yaka want them. I buy them from group. And ain't next, and I midwife ministry say, or corner say, over here to Kakaba on a Nebucha for. Oh, the Bunicate Marco. And make my case in the boss say, and your next India, and as a midwife, India, or Petro. About 90% of maids and midwives want to remain in Ghana, or Motna Ghana, Ghana for. Nemo, and they near my infant to Kwemu Yeti, and I'm a Dana or Moko. And to Okra Winya, Obeko. Oh, may my coyer a Casama farmer. Necessary over 90,000 our Ghana no say me boom ketem call the attend na me di omunyamo me call ye be 2013 more na me ni abe ma back or kasa or TV in the radio so na general secretary and a friend me say member na ye nsom and I me say me ti buy a David Tenkran on no anu aka ene wuni be ba wo dia wo na so many anti na wo dia ehwaja ha ba no now the condition of service no all the any year hu Debi I sanka me mbode de ya me boy by you see say yin nyina ye kogu ho de anata say ye bo ama man legu na ye wa ha na say ye be koso aka wasa na sa ba na be tie dia oh ne wo car waiver so be kaya car waiver no ye de to car senketwa enye they were going and say for Debbie, car 1.8 engine capacity. Na net ni Coco and Eja, ultimately a corner Juman Kakanka, and they upon a Jumana net for most online a Kidita and a friend thing, and Kansa, a second and a sephona. Any after him. Uncle, I buy this my bomb for 2 near Mankakanka, Cocktails in Kakanka, near Mankakanka, Canada, so more. Okay. Yate enti sesi ano de mo nso mu nyina mo kankan na se enye adwuma mo members no mu ntimi convince wo mo ne obi apebia wonye won ya be ma ne be ye dey ya ka omo ba na mo sign clearance you to mo for say omo say omo say bra ya my adwuma 20 years 16 years me who get me walk around it you might be baby I make me oh it is quite to see I ready for retirement if it's a abandon center why next the midwife new year a bit pain you know not to say near my bed okay my nurse Philemon near fancy ya bibi any ebesa ba unchen biom me da say the way before yani Philemon Japan or ye assistant public relations officer Edema Ghana Registered Nurses and Midwives Association and yene kwa train community doctor for nurses for ni wamu eka ho midwives yi wamu ji boom wamu yi mmurum no wama chirim di nti wamu yi mmurum empanimfo hwe no mbe hu bibia me na yi a ene yese asempa etia Star Electronics fridge na wo pe air conditioner na wo pe TV na wo pa na say washing machine. Wo you know the sin chen e ba ni decoder no de hin na wo pe. Wo se o decoder bi wo ho no mo a oyemum. Wo bo no emmo. Wo di ni gina enyina. Mpacho sa decoder no. Fabra na ye mpenhwe ma wo. Ne bra be gi decoder papa. So ata say afi ye wo antennas no wo ho no mo. E be chi TV ni nyina. TV ni nyina e be chi ni nyina kama de ama wo pa. Dishes no doso. Sanso na cables no so de eno so edoso pa Star Electronics eni je se me se watete ne niema no so watete so enya senketwa enti ko hwe se de ya na nkrofo di ho no mo ahye mfiri a na je se wo mu di ye atem dan ha nkura bata me ensa ne wo NIB
yɛwɔ adjacent hɔ a saa nso so ɛna ɔdan Ghana Commercial Bank ne yɛne die ne mu hwɛ yɛbɔ hɔ mene wo kasa wɔn abiem ɛno akyi akɔ na nabro san kɛseɛ no so wɔ Liberty Lane mu hɔ no mo anso yɛne ne die ne mu hwɛ Star Electronics okɔ asen dɔmpem Mama Doris ne drug store no ɛwɔ ɛyɛ dɔmpem kwan no so hɔ no asen fusu kɔ dɔmpem kwan no so hɔ no yɛne ne die ne mu hwɛ ɛyɛ no fresh Star Electronics ɛwɔ 0244 121987 0244 121987 and 0205 547623 0205 547623 offer sa number we ya Star Electronics so obejo so na waboa wo afa ye firi wono mo ayede ni kirem ɛwɔ Jubilee Hospital no sa no pɛ min kan kyerɛ wo me dɔfo min kan kyerɛ wo me busuani tie hai Jubilee Hospital sa wo mpom dodo wo a etimi hwim wani gye firi wo nsam na baabi a wani gye no nsa bɛsan aka ɛyɛ Jubilee sanse Jubilee hɔ no wo ba ɔmo wɔ fidie a wɔde base kan wo firi wo tiri so kosi wo nanse baabi a yare ne hye bia no ɔmo twini pie no ɔmo atwini pie to afa nwiem apa ne tantan so ama ho atɔ na wakɔtoa w'adwuma so mepa kyɛw Jubilee ɛwɔ akyem ɔdan boabo kwantempɔn Amantra Junction atwene kɛseɛ no so hɔ no a wobɛhunu wɔn wadaroma efiri dwoda kɔpem dwoda wɔn mpɔn wɔn bɔ adwuma hɔ sɛ yɛatwerɛ lab bi di ama sɛ kɔyɛ utwa ho frɛfrɛfrɛfrɛ akyem dan ha ɛyɛ na de wani akyerɛ mu Jubilee Hospital ɔmo bɛpɛ wahwɛ wae ɛno akyi wani ɔse agya wo halitosis ɛnum kankan deɛ na setena yawo ɛnya senketwa Jubilee forces sɛ wo ba ɔmo bɛhwɛ no ɔmo yi ne nyinaa fi hɔ apepa wanum amwanum atuhwa afei yɛ siri nipa mu abɛsere yɛdi asum nkɔmɔ nso a yɛbɛka waka ho ɛnɛ deɛ wo ba ne yɛtwe ho kɔ yɛkyi ntenka bibi nkyerɛ wo yɛfrɛ no asɔ ɛwɔ ɛnum kankan na setena ya kɔno ɔmo mpɛ wo hwɛ wani ɛno ɔhaw kɛseɛ bi nso abɛgye abɔ so a ɛno nso wo ba yɛbɛhwɛ ne yɛtumi atoto nneɛma wɔ se yɛ mo ahwehwɛni wa na aduro kɛkɛ ne yɛde so wani ne so ko ɛma ho tɔwo a yɛmfa nkame ho yɛbɛyɛ ne saa ama ho atumi atɔ na ne yɛtie ne sɛ yɛgye insurance aban deɛ na nkrankran deɛ ɔdan boabo amantra twen kɛseɛ no so sɛ ne medical ka kyerɛ wo ne hɔ no mo ne yɛbɛbɔ yɛn sesen a yɛdi yɛdwuma ɛyɛ na wafrɛ wo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 ye fresh our number you na Jubilee mpanimfo agye enso ade ba akọ ye ni gsem ne say already ambulance service nti anadwo da suom yare bi to hya wo so a wo dia ne so obenya akukuduro ne ane den na wafa wo mo number yi na wafrɛ won ɛne wow na wo gyina hɔ na wabɛhwɛ wo ama wo ho atɔ kama nsa na wɔde wakɔ ayaresabea ama wakɔkɔgye ayaresabea no kɛse paa ɛwom Jubilee wɔn ɛda soronko koraa afei yɛbɛtoa yɛn nkɔmmɔbɔ no so na yɛde kakra de aka ho ama wo na afei yɛasan ɛde aseda de ama aboafo a wɔn nso adaworo ma wɔn kurakura yɛ mu a yɛgu so a ɛsom wo wɔ kwan soronko so ɛnsɛm no yɛaboro bi so yakɔ akɔdi ɛyɛ apɔmudin adwumayɛfo a wɔn firi wɔ man mu ɛnam sɛdeɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ wɔn adwuma ho wɔ Ghana ha abɔ adabiri dwa a ɛnyɛ papa wɔn nyinaa de igya hɔ afei mmerewa ne nkwakora a wɔn nso ato wɔn ho agu mmɔnten so ɛretwe kyerɛkaa wɔn atwe aban atwe no a wɔn twene basasini aban na so ɔden nanso so mpanin sɛ deɛ ɔtae wɔ ɔnye na home a wo yɛ gu so no ɔtena ase ɛhome ɛnyɛ yi nti wɔn deɛ wɔn so wɔn gyina mu kɔpem bere a mpanimfoɔ ɛbɛfrɛ wɔn sɛ mo mmara mɛkyerɛ mu nsɛm mu nkyerɛ yɛn no saa na ɛbɛkɔ so deɛ wɔn kyerɛ no ɛna no nso ne yɛka kyerɛ wo sɛ abɔse ɔkanfoɔ wɔn ato kɔkɔ kɛseɛ ɛde akɔma amanyɔfoɔ so wɔn afɔ wɔn afoforɔ a ɛnyɛ wɔn hɔ twobe ne yɛ adɔɔso hɔ
ɛhɔ nso deɛ nka nkɔmɔ a wɔn die ne kɛse paa yɛ spare parts ɛne boat ne yɛ sɛn ɛna nɔɔto no nso engine no spina no nka wei no mu ne nkɔmɔ a wɔn di ne hɔ but sɛ amanyɔfoɔ no kakra bia ne wei awura hɔ twerɛdo ne wei awura hɔ no twerɛdo nkɔmɔ bɛn no wɔn de ba wei si 24-hour economy wei nso sɛ it is possible wɔn fɛ si tia ne ma me wei nso sɛ deɛ yɛn afafrantɔ wɔn ka kyerɛ amanyɔfoɔ no sɛ campaign no wɔn mpɛ baabi a wɔn bɛkɔyɛ no wɔn hɔ deɛ wɔn di dwa cement manufacturers wɔn ani abere ɛne sɛn ɔsoafo a wɔn hwɛ adwadie ne mfidi nnwuma nsɛm so owura KT Hammond ɛne ɔsɛ yɛmfa alhaji nka ne din ho because wakɔ haji aba nti alhaji KT Hammond ɔsɛ wɔn de LIB kɔ parliament LI ne yɛ mmara a wɔn de kɔ akɔto hɔ nom a ɛno na ɛbɛ regulate cement buo wɔ ɔman yi mu ɛnɛ yi cement companies yɛ wɔ Ghana ha manufacturers no obiara tɔn ne deɛ sɛdeɛ ɔpɛ weetumi tɔn ne deɛ 1000 weetumi tɔn ne deɛ 2 cedi deɛ obiara pɛ no ɔyɛ enti ewura KT Hammond ɛne n'asoɛyɛ no wɔn de mmara agu nkrataa so de kɔ parliament sɛ mpanimfoɔ nyi ntom na so wɔn gye tum a fei cement boɔ no wɔn na ɛba abɛkyerɛ ɛbo a yɛmfa nye untumi wo a woyɛ manufacturer ne ntumi nyɛ manufacture wie nea me de gini ɛnkɔ so manufacturers ne te saa asɛm yi wɔn nso abufuo pɔm papai ɛnyɛ wɔn nko a ɛne ekuo ne dɔɔso wɔn nyinaa kyerɛ wɔn adwene de afa ho na panin baako a yɛhwɛ sɛ yɛne no bɛbɔ nkɔmɔ ɛyɛ owura Mark Bedu Abuagye ɔyɛ chief executive officer ɛde ma Ghana National Chamber of Commerce and Industry senti a yɛbɛkɔ ne hɔ ne na ekodi nkɔmɔ nyinaa ne sɛ mpanin sɛ okɔto sɛ aboa no to nwia so na wodwene wo daakye ho a wo sesɔre yɛ so ɛnyɛ nte saa na wadwene so ɔte wo nwia so nyɛ wo so na ɔte ɛne nti o ba bɛti asim na ne apompam ɛyɛ dansinkran yi di anante kuro mu a ofiri ne so pɛ ɔbɛma wo so aso ayɛ hye paa nti ɔmo so de ɔmo ano ato nkɔmɔ yi mu a yɛn nsa ka wɔ mu a yɛne wɔn ɛbɛbɔ nkɔmɔ wonim sɛ Kenya nso so ye no ɛho mpon ne mu hɔ no egu so a ɛdwoba Kenya mabunu no asɛm a no ɔmo ka nyinaa yɛ simple ɔmo sɛ ɔman ni mu ayɛ den ɔman ni mu ayɛ den no nso no ɛno no ɛmma mpanifoɔ kwan ɛmma wɔn ahokyerɛ wɔn nam mu wɔn mpagya mu mfa bi nkeka ho adan a wɔn so wɔn yɛ mmara bi mmara na wɔn yɛ no ɛno no de ɛsi ɔfrɛ ne sɛn burudubu ɔbɛkɔ soro wɔn de percentage bɛyɛ sɛ 15% ɛna ato so saa nso so ɛna oil yi wɔn de 25%. Kenyafoɔ si oho adan tinanie efiri bɛyɛ sɛ nansa ne nɛ deɛ yaka ho asɛm akyerɛ wo wɔn ɔman ne mmara hyɛ begwafie no wɔn akɔtwa gya tum ama fa hye nneɛma ahodoɔ bi a ɛwɔ hɔ nyinaa nso wɔn asɛesɛe bebree no a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ani abere papapapa nti Kenya mmabunu no dwuma a wɔn nso edi ɛnora ɛna wɔn ma mpanin His Excellency William Ruto enso so ene ɔman ni nyinaa ɛkasaayɛ ɔno ɔman ni kasa na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ deɛ ɔmo kaayɛ no wate na saa 15% ne 25% no a na nka ɔmo de bɛyɛ financial tax a na ɔmo de ba no ɔmo ayi ni nyinaa firi hɔ ai opoku mfa ne nku ɔmo ano ɔmo kɔ kaayɛ ɔmo so ɔmo anya anwe nti afei de ahyɛ ase a ɛde adwobrɛw ɛne akomatɔyɛm ɛba ɛwɔ Kenya man no emu ebinom ahyɛ ase a ɔmo yɛ hwenwenwe wɔ Ghana ha si yenye bi yenye die bi ɔmo so yenye bi mampanimfo no hunu sɛ yɛnso yɛni abrɛ nam sɛ hwan Ghana youth ɔrɔ ne MPP ne NDC no na akyekyere na adwen o enti we kura yɛbɛte ɛho akogu mmɔnten so yɛ koyɛ bi no MPP ne NDC fuwe bɛsɛɛ no youth no kura ɔmo ma kakra bi na bɛba
dodoɔ no ankasa ma na dodoɔ no ɔmo di MPP ne NDC fo yachi enti ɔbɛyɛ den ɔma udi agro nso a wayɛ wɔ ne kaa mu wayɛ wɔ ne office na dwuma mu market hɔ de bia yɛsɛ mu di atem daa me ma no ɔyɛ nti udi matem anyame ya ɔmo ma Ghana ɔmo bɛyɛ wɔ ma ɔbɛyɛ o obi tumi ka sɛ deɛ ɔyɛ nyinaa no ɔpɛsɛ yɛ de John Mahama na ɛba John Mahama no so deɛ ɔma ne ma kyena yate na obi tumi ka no o ka no korɛ de akyerɛ onipa no a watotoɔ de ama no ɔno no agye wo toɔ no onipa no a wagye wo sika sɛ wɔde bɛyɛ kwan ɔde bɛyɛ ayi hospital ɔde bɛsi school ɔde bɛsi wei saa nipa no a watotoɔ de ama no sɛ ɔnye no ɔmfa nkɔnkɔyɛ no bisa saa nipa no asɛm a yɛsɛ ne ɔno no tip ne baabi gye na home no wankɔtwe ɔno a mamu a mebisa ne bi ɛne nti saa ne teɛ deɛ a woyɛ saa party ne mu nipa da bia nkurɔfoɔ yɛwɔ sɛ woyɛ nsɛmtuo ne wɔ sɛ woyɛ neutral ɛna meka kyerɛ m sɛ me neutral ne nni me dictionary mu menyɛ neutral na mmom meyɛ objective ɔmo yɛ meyɛ neutralfoɔ no nyina ɔmo yɛ nyaatwomfoɔ NDC yɛ adeɛ ne nya ka kyerɛ no ma ne nhunu sɛ nyɛ vim ne energy a wode bɛka NDC abrɛ so no sɛ ne ɛdane na yɛ MPP ɛna ɔyɛ saa deɛ ni bi a fa saa vim ne energy ne fa ka kyerɛ no nka nkyerɛ me sɛ wɔn de yɛ MPP ni nti no me kasa ya amfa me nsa ngum akyi na me ne nkasa ɔyɛ nipa kyɛn NDC ni ensi nti egusu kan ya metumi adum kanea no yɛ bɛsɔ generator ensi until said the youth of this country will begin to realize say omo wo tumi MPs na no tete Kenya ho no mo omo ye no emaburu ni gi he no omo fa he. That is power to the people. When we talk about power to the people, that is the true definition of it. Tumi no e wo nkrofo ni nsam na die ntia politicians no omo taking into ransom ne say Oma blindfoldi yemu bebre no a. Oma bamboozle the minds. And oma imprison you to know a. Oma be realize that they have the power to make and unmake, you know. Oma entangle womo adwen no oma imprison wom. And oma do oma to MPP afiase. Oma do oma to NDC afiase. And inti ade na e koso no enye. But because of say they not 2 MPP afiase nti no. Amemu ni de we mu say enye de. Na so we dey to John Mahama de ho a. Na Onyankopon ka say omampani akufu ado aban so no obeba say John Mahama we enya ama. John Mahama we enya ama. Eye mo amote so sisi yi de ne ye ka. John Mahama ye a na enye yie nti ne pam no. Ye de abufuo ne kom ne anibre. To abetia na ma ono angasa hunu say yes ede no ma anya ni kura mu NDC 2016 die no mo anye omutimi soa machines yi di gu car so na ene kinkren atopa na ene omo sa ne sa abu mu dwe 2016 omani ba omo so na Ghana for almost 1 million ene to aba editia yewura John Mahama pamo no na sese banche boni senkana ye papa anke to abetia no anke ya 20 ano ye tutia no na botaye ne den botaye ye de to aba ne se ye kopen krofo a yesusu se ombetumi aboa yen ne ye de omo aba no ma ba be ye nsiesie enti se ye kofa wo nso so de wo ba na wo be ka kire me se mimi ye bi na nso so mimi de na me ye no wo de toto abrante ba akora mo betu me ne ho a na ne de nya na me ameti ha medwene ho amenti ase so atin komana se enti nioma nkoyie 2016 na nioma nkoyie 2016 NDC fu ebibire no mu nipa omo so a omo men omo ministers no kasa fi ena na bibire no akeka kire Ghana fo o ka kire ne se Ghana fo padwuma ya o se wo padwuma a obetimi akutwitwa grass inu safuseni ne nkrofo omu tufu ena de ma yen wa ha
Yewura Mahama nso keka na adwene de kyerɛ Ghana fo bebree ɛne Ghana fo kyerɛ ne sɛ tumi no yɛn nsɛm ne wɔ ɛne ɛto aba de tia no nti tumi ɛwɔ yɛn nsɛm truly Kenya fo mranteɛ no keka wɔ mo ho no ɛnɛ ɛtoɔ no ayɛ adwuma anya adwuma ɛnso long man bɛ sɛ baabi a me firi baabi a me firi Ghana ha no udi agora yɛ bɛyɛ wo yɛ de yɛ ano ne yɛ de bɛ di wa tempa mo hu sɛ yɛ young guy o young lady a ɔno no ni future kra no ayɛ no blurry ɔnhyɛ dɛ nhunu n'anim yie ɔnyɛ too sure sɛ politician no odi n'akyi no kra ɔbɛboa no so ɔmoa no ɛnso so bɛhwɛ sɛ deɛ wotumi mountain defense ɛde ma no di ho mpanimfo atem emu nkwadaa mukado ɔde mu twitwiri ne se muni pa bia they will take you to the gutters nya ye ho fi keke adwen akyerɛ wo because of feel say o kan nokore e de akyerɛ ne party nokore nso te sese kan etwa ye ho ani mu aka akyerɛ wo sɛ de wo ye ne nye wo ka sɛ nipa do sɛ ne benya kokuduro aka kesa ansɛm no na party e wa ban mu na wo sɛ wo meme de meme message kyerɛ nokore ni mu aka akyerɛ wo mo sa achim dan ha ye sɛ MPP fo area mu enipa do sɛ ne betimi anya kokuduro na wo maka nokore de akyerɛ MPP e wa ha e hyehyɛ wo mo ho. The reason ama yani abri a ye kan sa asɛm we nyina ne sɛ people believed and hoped in MPP said they could do more than expected. But is that what ye hunu ne nei? No. Nneɛma na ekoso a na enya Mahama mo abrɛ so. No amu chesika rough Mahama mo abrɛ so. Talkers rough. Allegedly yes amu chebi ma guess. Eni na sefo 2016 ewa nanu ya o. Unse Yewura Mahama kan nche na yewura fi asem. Nti ye nyina yewura fi abrabɔ mbe boye. Sa abrabɔ no omo boye no. Eno no na wo mo etisu sisi ya no ma ye times 10. Na nya asem ne yenka. How many months to elections? What do you ever say 6 months to elections? Executive secretary to the president. Yasan appointed so amra me ambassador at large na ti nkomo yi mu. Ya appointed no ya anye ni secretary executive secretary na mfiri ni nsam o. Oda so kuram into a executive secretary to the president. Esan ya ambassador at large. Inti benefit bi a ye de ma ambassador bia no, ye sign di bi be ma no. Na ambassador at large no ebra ye wo mu ya ye se imu oden no ono no okoji nura bre yen ana okoji nose mask abre yen we ni mu nyina ye no kra wo se ye hwehwe mani ni ekeka kire mo a mo ankasa mu ni mu ntimi nka nyame nti ye de ya ba beka kire mo ehyehyɛ ye ho ehyehyɛ ye ho take you unpopular decisions. Eniyoma John Mahama ye to abatia no. Saa honhom na bi na agbawura mo. Empathy ni ho biem, sympathy ni ho biem. Enti se see your system no aye polarized. Morality kra de ene ye mpenani mu ahwe. Akwala ebu pani bu akwala. Obi anya ne yonko a wotwa na di. Yemu bebre no nyina corruption. Yadane akromfo. Ye nyina yadane scammers. Kakra bi na ye wom. Ghana for almost 80% of Ghana for nyina dane scammers. Minya wa metwa nso nyamia wo betwa me. Minya wa mewia nso nyamia be wia me. Se mi sika be di wo kra be di mu no kra kire me onka. Ade ahina ma wo so ma me 10 oboa. Wate ni commission. Osofo nka no kre. Chief fo nka no kre. Mo de mo me nka no kre nkire ye hu. Senka eye John Dramani Mahama na net ya konwa so. Wahu, ya fa sisi ye John Mahama na ti akonwa so. E na said the economy ya ye. Aya.
anka yenya asofo ma omo metu hwe mebisa se nyansafo mu we he ka yenya enka yenya hemfo no mo omo meka nsam akese emegu nsa anka yenya be a glow foi maami be a glow for Jesus etinka yenya omo mama mi nkotu bible no mfa ono abrofo nhyem se oh yenya nkopon gi omayi free atutu mani akakaben atutu mani akakaben fo nsam gi free mu o obonu akotu James chapter 1 oh yenya nkopon oh Ghana nya nkopon gi free awudifo nsam maami empaibo topic we mu nyina ma bebo bi omayi mu I remember very well 2015-2016. Kumasi for me waka humbo mu some be demonstration. Omo 13 ye. Eni bi some side intern person me demonstration no. And omo kan niam me ensa one economic hardship. 2015-2016 we yakoto aba no. Emre one say economic hardship ya 1 2 access to health. 3 a power crisis. And into almost a power crisis, access to quality health, and our friend is saying, the American ye. And your mammy and saying, no, can say economic hardship, access to health, and electricity crisis, power crisis. Sani mammy and saying, yeah, friend, you do me so no. Any abo yura mahama tri so intene ade kodua na ekoso a osama me more pani we nsu tri so adan ya oyansam tironi te oso ye neutral hwanya papa neutral for no mo nto aba omoto ye nya atwomfo me your objective sani ye kekan ya adwen kire dwon mahama sa bre no ene ye be kekan ya adwen de a kire won so sa amu wahunu se ye ka se objectivity a eno ne se wuhunu ne nra ahoden ade kan ne nenso wo de sa ahoden no aka e me kan kire me se ne de me fa phone ne me frɛ o mo sofo ya na wo bo hwei enyansafo mu we he ye bisa no se ne ne wo kan ho asem ye ne koso more than that ade na wo nkasa o se ye ne no asesa ne method no ade ya se se de utumi fa phone frɛ mpanimfo mo mo fa jo mahama de no fa phone frɛ no anu wo mfa anything no result to that o se ye nka no kra nkyerɛ o preaching ben a chain ya make kire we ye bible mu preaching papa ben a chain ya make kan se wo he onwie ni mu aka no kra kire no eno ni preaching papa no enti be neutral ne de e fallacy omo ke candidate da fun keke old up constant trading o se yan kan che o se o pe club o pe Guinness product ahodo sanso so na o pe eye kasaprekun ne productivity sa Lomo K20 Black Rock tonic wine any dry gin no a ni nyina wokwa obema ubi na watimi dia kodi ujuma se ye yie na abafia badin to dwumadie bia abafie no wadaroma obetumi abam aba beje wode na dia kodi ujuma achemanso owo so mills ho across crossing opposite Otolega Information Center no Polo bicycle repair chire ho 0549530462 0534708142 offer number we ya ombejo so afi Ahenkan FM football gala no eno so baso o se men kan kire o se deadline no bosumi ya wieye enti bosumi ya wieye no wantimi amfa ho anhyemu a na kire se opportunity no watoto na se entempa so ene 2017 na jesa ka nano me ensa pe so opese odi hu wura mu a in delay so kra 0241 53238 debi nyabotre 0241 512388 0241 512388 eye number obe frena omwaje so no wadi nkomo Afrakuma Community Hospital susu nie ono no won kran amasaman uduru ho a eya amasaman Stadium Junction ho no a bisa taxi drivers no se okọ eye Afrakuma omde obekọ na simple omde obekutwam ho no mo a uduru ha no masiw na watoa so onante kọ wanim kakra bia Afrakuma Community Hospital nie mepacho etwo etete obi no nim no a eya na de na kọ ho
yama wo mu tumi nkrata so metimi yi etwo mu rampi mu asiedu etwo mu said ye tie bia no kwa said ye case ni tie bia no omo bedwone de amount 0597 005963 0597005963 afei ODI Electronics eno no shewudi media no ase yabo ho amane a kire odada upe TV fridge air conditioner me pa cha obra betie price no tua fa efa no na spread tua nkakra wani beba ho so no atua wie TV ne yodia air conditioner wodia deep freezer nso sa washing machine rice cooker microwave ne ne ka ho ni nyina be ye wodia me pa cha MTTD wo mo anim ho no mo a odan ha nkwantanum ena ye wo 0550 900 600 0550 900 600 afe yepe oba a onim atwro na osan ekenkan onim atwro na osan ekenkan ne atie nie yepe no na yama na dwuma ama na ye eno na obroni friend say sales girl no yepe bi enti onim obi a waben utumi twro utumi so kenkan utumi so ka bi a obi emfa asoro kwan medan na chenchena mpacho eya no aka kire ne se onfre 0244 878763 0244 878763 eya number obefre ye be na adwuma na yesisi a taw fresa number no na omo emu adwuma enye okay enti yadi besi ha no mo na afei yama wo kwan na se won so wo ba akomienu bi a na wo de ababa beto so e de amayen ye numbers ne ye 0201944485 0554820910 ya kan sem ne bebre de wo adwenkyere wo ho no betumi de aba wo nkrato nso a wo di mu obi a ye ti ha yi ni obi atem eni nti ye nhwese won so ba be didi obi atem no kore ne ye ka kire nipa na die ntia na wote wo wasum ze ya atem didi ni se no kore no eye ya unyo obi nka bi nkyere wo na wo tibisa no ana ho yira wo saa na tie ye ni obi atem wo ya we 0201944485 and 0554820910 ye be kwa homa no so ne ahya ase afa mo course no ye ma oluman enkasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, we pacho di ni baby akase free. Yes sir. Apumoko de. Ami adumo na won so Oboko, Mr. Obini. Stop being into. I don't pay them chairman, Madame Vic. One of that, Matam Swa. On my movie, I make a say, Yamekwa, empty from Showa, only on my mobile. Many maybe I'm in my day, no more from Kamana. About 4 times soon. To continue to get and yet, a moment, okay, yeah, that's it, papa. Obin dia o de eba ye no nso wo bi a obetumi e de abeto so e de amayen e ba cho udini be a nso kasa free aboba yes sir we afanifo ni na mi ba ko pe atma sen de lion fees me pa cho yenti o we dey have me fancy more than pa ma ne ukuru anu mo studio e menyina na men kaka krayula tahilu asemono e kiti hamon asemono e pasament no no she Ghana had more ye head no maybe ma e good form man no e the Ghana for sa shebwa too much sentia she say o man em na mu e ju o man na wo ye business and what dey say wo dey wo pe now the whole part and now you are warehouse now the bus but for yento it mean me support you like it hamod sir one never be normal for parliament na Ghana hano yes because you are going to me Samantha oh kafra but I think say you know can ya tiasia anisa okay me pa chonso wo bi a betumi dia ba say enkrato say nkomo a ye di na person wo kan bi de to aso
enya tem didie 0201944485 0554820910 me pacho udini we biakase free yes sir Nana Furi enye your friend is saying Mr. Obian as an akoda ne ho ani aba o say your friend Nana Furi no I can't make it watching me Yentiu Edi say Nana Furi Nana Kwadwu Hey asemo 0201 94445 but you didn't be able free but you amentia for here o yere no mi referee din kakra adwo abo nti eto na ntu no ama ho kwan se ye mfre no yentio ya de no kre kan ba ko fe e ke din na do timi kan hoto gana belifo ni nse dia o ma yemu ku tabu se o ba won ten dia o be bel ho atia be timi na fu ni mo se ble ni na mi adu ne tu ni ya ma fa se tu boni ma mo yan ka ja ko nti enya ni sa se dia o sha ze ka o ko yi ye se ble ye bro mai mi ene ke belifo no o men ho adum en ka te se nyen ke bebri anya kula yi su ne di manje the two go put ka no da ko se mo pa na mo di se mo ye mo man no bi afo enye nto me mo nti nyomo ye no enye to mo tsa na ma o men no ti me ka me kan ye da se ye chia eye wo ho kani nso adwo aboagewa ye se eto na ntu me ba cha unsu di ne bi aka se free hello yes sir udi ne bi aka se free me pacho yentio wada ma lower radio set na intimate di okan why me do adofa e wo kwa ho na me do wi a ya ma misika na me di etua ne ban ka di atwa ne edi is a missing the condition service na me do no na tem kana se enye mane me a me do adofa no wana me se bi di atwa bi di akoma no na wa hwe bi ama me na mata kwana me do no me se mani atumi agye na ma do na ma traga na ase tinia e ba jo ili se ye juma na se tia ye ka ikana ne dan yani ne bi aboye ho ana me boa dise aketani na be kumi se aketani yentia ni yi na sa aketia no ntimi so bi nan dan me hu nyina na ya across border na se ni man kitin na ye di enu be yo si akaba aketia de onka ho asem ye tumo ya tumo se hokode ya mi kaso obi do aso me da se yes so ye da se odi no bi akase free metie wo nka cha bibia bokode e nyame adom boko mbato na so e nyame adom o me so me ho ye pa de radio ase gbata no be nyame sa pa ne no kra o ka se eni empeni for na me de ka kra ha me ne baba pipi ha ma ndi dana ye to cement eko dra de di jene afi na wo hunu se kana so wo shemla na obefa omo befa abenya no na dana cement na to no 29 ene 110 afi na wo se Ghana ye buye ekwala no ofa so samla no ejama ye ni ye mbelifon yesere omu huye mobo no mo titine maso na Ghana no mo de Ghana tumrikado to enti obi to ade mbo some no be so bana se 3 days bia o to ade mu a Ghana no wan na de Ghana tumrika ezi awu de Ghana ni akire amremu yesere wom ntirimenti omu huye mobo ye bele dase yenso ye dase papa pampa cho dini be akase free good morning yes sir because of mambo abu tasi pacho yentio mimi dire say this the time I said Ghana president for no mo ba no be kan krekere Ghana for because the omo opposition aya na omo ni nyansa ba omo kwa aban mu a uduru ho awon ti ase e bia de omo hu opposition no sa na omo kwa aban mu omo hu no
And it's the ocean, I won't say, President one go because the ma any strong and so quite the president of the council was to go. Won't to me, a dear moi and call for. Let the beyond the dear Kuyamasana even call for bread. And to know a bontina country Ghana for say, see, I want Kenya. You see, we have a band one is on it here. And to the master, but no more Ghana photo. Yeah, that's it. Brad Charles. Yeah, that's it, Papa. Okay. Enti madaroma mo course no ye de besi ha mo amofre mo fanche. Mo mienhia anwumre. Mo nim say anwumre Thursdays anwumre de ye ma wo kwan. Obu ha itimi man kwan be 1 minute kra na ogina so 2 minutes no o kire na dwen sa pepepe na tie. Enti madaroma mo mienhia anwumre. Yenhia anwumre ewo eye boiling issues eso. Na yenin komo no yentoa so ho no mo kama ene nso de menya bread ya mamo ene kra no yebetimi ayi bibi yebetimi apeke course no first and second badges nti metena ase no a yebetimi afa course no bi wo ho na afi ye bibia ya san fa course no bi de aka ho nti nyame adom a anwumre yi saa na yebeye no ensuo to awia bo yegina mu yebeba mame fa sida nkoma boafo madaro mo nso kan ye ho odi ahenkan kwame ye boa adwempa hene kofi mensa kobike Billy Man we mo eni aboafo a omo kan yen ho yeah show money big star wicked I forgot big star wicked that's a fuck